TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawu TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ. Amansane wunya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ. Amansane wunya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ. Amansane wunya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ. Amansane wunya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Kumawood TV aba. Amansane yɛn ayɛ biem. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ. Amansane wunya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane yɛn ayɛ biem. Tie gu so ne asɔfo mpanimfoɔ a ɛwɔ ɔman Ghana ɛredi nkɔmmɔ ahwɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ nnɛ yi wɔ nyamesom mu. Sɔfo bi kura wɔ hɔ a ɔse ɔyɛ sɔfo a ɔmultiply sika, ɔma lotto number. Ɛbɛyɛ dɛn ɛna yɛhu asɔfofoɔ no deɛ ɛfiri Nyankopɔn ankasa, ɛdeɛn ɛna ɛwɔ sɛ wɔyɛ? Yɛwɔ Reverend Rockson Donkor ɛwɔ aha a yɛpɛ sɛ yɛne papa ɛdi nkɔmmɔ. Papa, yɛ mo akɔ aba. Megye wo so ɛwɔ Awurade Yesu Kristo din mu. Na mo apɔm te sɛ? Nyame adom. Papa, yi mu sɛ wowɔ asɔre no yɛ asɔre bɛn? M'asɔre no yɛ Internal Life Ministry a meyɛ overseer, Apostle Rockson Donkor. Ebi wɔ Nkran ɛna ebi wɔ Kumasi a. Apostle, yɛnhwɛ ɛnnɛ yi yɛ nyamesom mu ewiase, ɛyɛ aka sɛ ɔman Ghana deɛ ba 70% ɛyɛ gyidifoɔ, ɛnso wobɛhwɛ ayɛ sɛ sɔfo bi sɛ ɔyɛ aduro, sɔfo bi koraa no ɔyɛ herbal doctor, sɔfo bi ɛsɛ me multiply sika, sɔfo bi koraa tumi ka mema lotto number, sɔfo bi tumi akwankyerɛ ahodoɔ a mode ɛma yɛn ɛne sɛdeɛ nyamesom si kɔ no, saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ anaa? Papa, dabi, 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 dabi. Wei na ɛyɛ na ɛyɛ ma awerɛho, ɛyɛ ma ahomete kakra ɛwɔ wie bere mu. Ɛkyerɛ sɛ nnipa nsua Nyame asɛm. Kane na na yɛyɛ mmɔfra no, na yɛkɔ asɔre. Meka sɛ na mewɔ Assemblies of God ne yɛfrɛ biribi sɛ Bible studies. Yɛdu Tuesday anwummerɛ a, yɛkɔsua Bible sɛdeɛ yɛkɔ sukuu. Enti saa nneɛma a wɔkura ntumi mfa nnɛ dɛ yɛn. Memfa wo nkɔ akyiri. Mateo Asɛmpa ɛti 24, Matthew chapter 24 verse 3 down. Na Yesu te ngo bepɔ so no, asuafoɔ no kɔbisa no sɛ, "Papa, deɛ de bɛyɛ wo ba ne wiase awie nsɛnkyerɛnne?" Deɛ ɔdi ka kaa sɛ, "Mohwɛ ne nipa naadaa mo. Nnipa bebree bɛbɛ bɛka sɛ mene Kristo no, na dipo atorofoɔ bɛdɔɔso." Enti sɛ woyɛ obi a wonsua Nyame asɛm deɛ a, quickly bɛwia wo. But sɛ wobɛsua Nyame asɛm a, wobɛhu sɛ woanya yɛ Bible prophecy ɛsɛ sɛ si ɛnsi a na Yesu a deɛ ɔka no nyɛ nokorɛ. Ɛtwa sɛ woanyinaa ba mu na yɛne yɛ agyidifoɔ no anaa Kristofoɔ no ɛna yɛnsua deɛ nti adeɛ wɔatumi wia yɛ. Ɛnka sɔfoɔ sɛ wɔyi sika nka yɛmfa hɔ ka yɛnyina hɔ ka yɛ sɛ yɛhunu sɛ wɔyɛ torofoɔ. Ebi ni Bible mu and there is no example ana miracle a ebi ni Bible mu. Miracle bi a ɛkɔ so yɛ no ɛdi ka si. Na adɛn na yɛyɛ adeɛ bi Awurade nyɛeɛ? Kyerɛ sɛ yɛnsua Nyame asɛm no, yɛkɔpɛ nkɔmhyɛ no, ɛne yɛpɛ nsɛnkyerɛnne no. Na Bible no ka ho asɛm. Ɔse nna adi akyire no, saa nneɛma no bɛba. Enti deɛ ɛkɔ soɔ no yɛ Bible prophecy. Na nnipa sua Nyame asɛm a, Awurade adom saa afidie wɔ yɛn nkuto mu. Yɛma mo afehyia pa. Yɛ nua oo. 11 years deɛ sɛ nyɛ agorɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. 11 years nyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ kwan tentene. Nanso nkakrakra Awurade de yɛn atu saa kwan no. How difficult was it sɛ woyɛ sɔfoɔ na mfie 11 wode yɛ adwuma na na te sɛn? Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nyamedwuma na fam. Nyamedwuma na fam. Obi tumi ka sɛ sɛ wompɛ bra a ɛna wopɛ sɛ woyɛ nyamedwuma. Baa ɛnte saa. Wɔn a wɔnam kan mu wɔ kronkronyɛ mu wɔ Kristo kwaa so no, in fact, nyamedwuma ɛna fam. Nyamedwuma nyɛ paano ɛne bi a bɛtɛ bi a yɛde gu mu a yɛredi no mmerɛmmerɛmmerɛ mu. Nyamedwuma yɛ den. Nanso Bible sɛ wɔn a wɔnim Onyankopɔn no hyɛ wɔn ho den na wɔayɛ ade. Nti berɛ a yɛtuu saa 11 years akwantuo no, ɛnna fam koraa. Ɛnna fam. Nanso Nyame de yɛn akɔ. Papa yɛnhwɛ ɛnɛ yi asɔfofoɔ no bi wɔ hɔ a makwankyerɛ no ano ahyɛ dodo o. Akwankyerɛ no deɛ menka sɛ ɛnyɛ akwankyerɛ wɔ hɔ. Cause me kɔndɛme akwankyerɛ a na me nso menim deɛ meyɛ. Me megye akwankyerɛ di. Na mmom yɛbɛsi akwankyerɛ no gyina Nyame asɛm so. Yɛadwene nyinaa yɛ sɛ yɛpɛ heaven akɔ. Nti me meyɛ akwankyerɛ but ansa na mɛmo akwankyerɛ no na megyina Nyame asɛm so. Na ebinom akwankyerɛ no ayɛ hu. Obi koraa tumi ka kyerɛ obi sɛ ɔnkɔyi n'ase nwi sɛbisɛbi o, momfa nkyɛ me na ɔmfa mɛyɛ akwankyerɛ. Saa akwankyerɛ wei no, ma menka no pray sɛ saa nipa no wɔyɛ saa adeɛ no a, sɔfo a ɔyɛ dwamanfoɔ na bɛyɛ saa adeɛ no. Ɛna obi nso bɛtumi ayɛ akwankyerɛ, akwankyerɛ huhu sɛ menkɔdwale ɔbaa. Kɔdwale ɔbaa sɛe. Yesu bɛ ɔbɛdwale obi. Nti saa nneɛma akwankyerɛ bi a ɛyɛ saa akwankyerɛ huhu kɔ mpoano na ɛkɔkasa ɛwɔ mpono ano. Wei nyinaa yɛ occultfoɔ na ɛyɛ saa nneɛma no. Asɔfoɔ a obi bɛseɛ sɛ ɔnnim baabi a ɔfiri na ɔnkae sɛ wiase atemmuo bi wɔ hɔ, wɔn na ɛyɛ saa adeɛ no. Nti akwankyerɛ deɛ wɔ hɔ, na ɛkwan a wobɛfa so ayɛ akwankyerɛ no, ɛno na ɛhia. Ɛsɛ sɛ wobɛsi Nyame asɛm na adeɛ ayɛ w'akwankyerɛ. Nti ɛkwan bɛ na Nyame fa so ɔhyira yɛ? Ebi sɛ loto number Nyame ɛtumi da adi de kyerɛ na mode ama. Ɛno nso ɛ? Menka no pray menkyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛne dɔm a wɔn hwɛ yɛn na yɛaka kyerɛ wɔn a asɔfoɔ binom a ɛsɛ wɔn ayɛ wɔn akɔmfoɔ asɔfoɔ ɛne azaa asɔfoɔ ɛde loto namba mema mamanfoɔ sɛ bra me hɔ na loto namba bra na mɛma wo loto namba no. Saa nkurɔfoɔ nyinaa no ɛyɛ bɔnsam na ahyɛ da soma wɔn. Na Bible sɛ mmerɛ ne ko na wie ɛna ne ko na wie mmerɛ mu yɛ den bɛba nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ. Nnipa bɛyɛ mfo, nnipa bɛpɛ wɔn ho. Enti bonsam so afa kwan bi so ayi saa nkurɔfo no aba ɛna wɔn da ne nipa bi adwene efiri ɔdɔm no ho. Enti sɛsi a ka meyɛ ayɛ sɛ asɔre nsɔre a ɛwɔ wiase titiriw Ghana a mimi wɔ mu no, emu fa kɛseɛ no ara bra me nkyɛn no mɛma wo loto, bra me nkyɛn loto number. Saa nkurɔfo no nyinaa no meka no pray akyerɛ wɔn a wɔretie yɛn sɛ wɔn a wɔkɔ saa aforo ho nyinaa wɔayera because loto number ɛni Bible mu. Nti obi ka sɛ bra me hɔ na mema loto number sɛ Kristoni a ɛnyɛ. Ɛna malamfoɔ nso ɛmema ma loto number no. Ka me mɛtumi a ka mɛka kyerɛ ɔmampanyini a ɔte adwa soɔ ɔtumi sɛ ɛsɛ sɛ ɔtumi bra saa adeɛ no. Ɔmanpanyin nko ara na ɛwɔ saa tumi no. Nti me me sei sei sɛ Nyame yɛ m'adom na mɛtumi abɛyɛ ɔmanpanyin a, lotto number mɛgu no wɔ ɔman no mu. Ɛɛ ɛna titiriw me nua wo mmisaa me ɛno nso ma menka ntoa so. Nsaden a ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana ɛsɛ nipa bi abrabɔ. E, amanfoɔ suro kaa car accident ɛna yɛbɔ ho dawuro but nsaden a amanfoɔ yɛɛ no ɔman yi mu ɛma ebinom mmeranteɛ kamakama a wɔn asisi so a wɔn ba bɛbɔ bra, ebinom bɛyɛ president, ebinom bɛyɛ nimdeɛfoɔ no, sɛ sɛ wɔn anom nsa ɛsɛe wɔn abrabɔ. Eti ka me meyɛ ɔmanpanyin a, me nsa a ɛyɛ den mɛgu no, mɛgu loto namba. Na afei asɔfoɔ ne asɔfoɔ azaafoɔ no wɔn aba ɔman yi mu a wɔn sa amanfoɔ life ɛde manfoɔ ɛɛ ɛtwe amanfoɔ kɔ bɔnsam gyem no, ka saa asɔre saa asɔre nso no mɛ mɛyi soldiers ɛne nnipa kɔ kɔ nsɔre dɛm hɔ na mehwɛ Bible so dua no aba na yɛde bɛhunu dua koro nti mehwɛ nea wɔyɛ no a wɔasɔre no mɛgu no na matom mato. Wokɔ asɔre no mu wonya asɔre no biom. Afei lotto number ɛkɔ so ɛyi malamfoɔ nso a bra me hɔ na mɛma lotto number ne ade. TV a saa nneɛma no kɔ so nyinaa esi wɔ condemn TV no nyinaa. Nti ɔmanpanyin wɔ tumi sɛ ɔyɛ saa ade no. Eti deɛ yɛbɛtumi aka akyerɛ tiefoɔ na ebe ɛbɛto ɔmanpanyin ɛne sɛ sɛ saa biribi bi sɛ ɛkɔ so a wɔn na yɛama wɔn saa tumi no a wɔn ho kwa sɛ wɔbɛtumi asi saa adeɛ no kwae. Nti me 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 kɔndɛme saa ade no sɛ menyi ntom ɛnyɛ. Na da a wobɛwuo biara wo wiase awieɛ no aba. Da a wobɛwuo biara wo Yesu waba ma wo. Menim da a wobɛwuo ɔdɔfoɔ ebi a wohwɛ me anaasɛ wotie me menim da a wobɛwuo. Na da a wobɛwuo biara Yesu aba ma wo. Nti yɛmma yɛn ani nna hɔ. Afei me nuanom nso a mode sikaduro asi mo ani soɔ one two mepɛ sɛ meyɛ sɛ obi mepɛ sɛ meyɛ sɛ asɛm asi obi adi kan ebi a wonim brɛ bi a ɔbɔɔyɛ wɔyɛ no nkakrakra na ebi a Nyame de no akɔduru hɔ. Nti sɛ Nyame ayɛ adom no akɔduru hɔ a, wonnya nnuru hɔ, too bo. Nkakrakra, sɛdeɛ akyekyedeɛ de nkakrakra tumi duro no, saa ara na wo nso, nkakra nkakra na wofa Nyame kwan so a, Nyame de wo bɛduru baabi a wopɛ sɛ woduru. Enti yɛnhwɛ yɛn ho so yie, na yɛnsusu mma sikaniberɛ mmra yɛn abrabɔ mu, na wei nyinaa no, ɛyɛ Satan ne nnwuma no bia. Na sikaniberɛ nso, ɛda owuo afa. Sikaniberɛ de bebree kɔ owuo mu. Aberanteɛ bi wɔ hɔ a, ɔnyini, but sikaniberɛ ayi, atwa ne nkwa nna so. Enti yɛmma yɛn ani nna hɔ. Afei, mo a moayere mo ho sɛ moresom Nyame Akristofoɔ no nso no, mɛsrɛ sɛ obiara nhwɛ ne ho so yie na ɔnyere ne ho, mmɔ ne ho mmɔden na ɔnsom Awurade yie. Na menim sɛ yɛsom no yie a, Awurade ma yɛn brɛ nyɛ kwa. Ewiase awieɛ no abɛn, Yesu ɔreba, nti nipa biara nhwɛ ne ho so yie. Deɛ mɛtumi aka no, Awurade nhyira mo. Afotuo bɛn na wode bɛma mmaa a da biara wɔdi nsɛnkyerɛnne akyi? Mepakyɛ kakra a mɛka ne sɛ mmaa yɛnhwɛ bɔɔdeɛ. Bɔɔdeɛ sɛ ɛsi hɔ baako a ɛhane sɛsi a ne yɛtwa a yɛbɛnya so mfasoɔ. Na sɛ yɛtu bɔɔdeɛ ne yɛde kɔsi a ne yɛtu ne yɛde kɔsi a ɛkyɛ ansa na ahane. Enti kakra a mɛka sɛ mmaa yɛntena faako. Na akyinkyinakyinkyini ɛde ɔhaw ne amaneɛ na ɛba. Ɛyɛ sɛ wonhu Nyankopɔn nsɛnkyerɛnne. Nti yɛtena faako a, Nyankopɔn bɛma yɛapue, ɔbɛma yɛafifi, ɔbɛma yɛaso aba. Enti yɛnyɛ gyidie wɔ Nyankopɔn mu. Kakra a mɛka. Papa, yɛmmisa wo, ɛnnɛ nyamesom no, sɛdeɛ tete no na ɛsi teɛ no, saa na ɛteɛ nnɛ yi? Sesia no mɛka sɛ nsesaeɛ kakra aba mu because ɛnnɛ nyamesom no yɛ botae no asesa kakra. Nkane no na botae no yɛ ɔsoro ahenni no sɛ obiara yɛ kingdom minded ɔdwene heaven ho but ɛnnɛ no asesa abɛyɛ nneɛma yɛhia yɛhia deɛ yɛhia deɛ ɛno na ɛma dodoɔ no ara de kɔ asɔre ɛma dodoɔ no ara de kɔ asɔre nti ɛno ne nsesaeɛ kakra a aba mu a nka ni sɛ ɛba ne saa. Ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ agyidifoɔ saa bere yɛyɛ? Adeɛ a ɔwɔ sɛ agyidifoɔ yɛ ne sɛ yɛ ɔwɔ sɛ yɛnya nteaseɛ sɛ yɛpɛ o yɛmpɛ o adeɛ baako na ɛdi kan sɛ yɛbɛhwehwɛ ɔsoro ahennie no ɛne ne tenene kane. That is one thing God wants from us. Yɛbɛhwehwɛ ɔsoro ahennie no ɛne tenene kane na ɔsɛ ɔde deɛ aka nyinaa ɛbɛka yɛn ho. But ɛnɛ no yɛwerɛ fi ɔsoro ahennie ne tenene no ɛne yɛpɛ deɛ aka no. But yɛyɛ saa yɛn nsa nka. Wɔse goodness and mercy shall follow us. Ɛnyɛ yɛn na ɛtwa sɛ yɛdi goodness and mercy akyi. Ɔsɛ goodness and mercy no ɛdi yɛn mmom akyi. Sɛ yɛ yɛma ɔsoro ahenni tenene na yɛ kanea yie ne adɔeɛ no mmom ɛbɛdi yɛn akyi ahwehwɛ yɛn anya yɛn. Ɛnnɛ yi, wɔn a wɔpɛ sɛ wɔde wɔn wura asɔfodwuma mu ne wɔn nso a wɔwɔ mu a wɔrehyɛ aseɛ no, anammɔntuo bɛn na ɛwɔ sɛ wɔtuo? Afei wakɔ aba. Yeah, yeah. Sɔfo yi ma emu sa sɛ wɔn a afei na wɔn ba no wɔn nyɛ dɛn? I think sɛ tete no aho ɛnyɛ school bebree ɛsɛ sɛ wohyɛ sɔfo bi ase na yɛtete wo efisɛ ɛnɛ no nteteɛ nni hɔ yɛde kɔ bible school eti obi sɔre yɛ anasɛ nyame afrɛ no na ɔkɔ bible school na yɛwo den ne no but ɛnyɛ saa na ɛte ɛsɛ sɛ wokɔ tena sɔfo bi n'ase na yɛtete wo because adwuma no ɛnyɛ bible school ɛyɛ ɛyɛ practical work ɛti wokɔ yɛ theory yɛ practical but i believe sɛ sɛ nka woyɛ practicals no wie ansa na woakɔ theory no ɛno na yɛn yɛ fɛ mu because yɛtena yɛ sɔfo nan ase saa ma sɔfo steady yɛn ho sɛ oh yɛbɛyi baabi a waduru deɛ ɛnna yɛmfa no nkɔ bible school no nkɔnya nteteɛ ɛnduru hɔ na wahunu biribi awie dada na biribi kakra bi a sɛ woka de ka ho na wode kɔ ma nnante saa ɛti yɛbɛsrɛ sɛ bible school no adɔɔso no ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ wo but yɛmma nteteɛ no mmom nyɛ mmɔ because ɛnɛ nkwadaa no mpɛ sɛ wɔmmɛtena yɛn nan ase sɛ yɛkyerɛkyerɛ wɔn dabi wɔn mpɛ quick money wɔn pɛ ntɛm wobɛhyia akwadaa bi na ɔfrɛ ne ho bishop doctor director obisa sɛ ah ɔkɔfa din no wɔ he efisɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ kɛseɛ ntɛm. But I believe sɛ ɛsɛ sɛ ɔnya abotrɛ na yɛtete no. Yɛtete wɔn a ɛboa. Yɛantete wɔn a ɛna yɛbɛhu no sɛ nuisance, nneɛma bebree fa nkyene bra fam wokɔ bra obi ne obi yere da because yɛantete no. Wokɔbisa nipa no adeɛ ɔyɛ no koraa wokɔbisa no sɛ na ɔsɔfo panin koraa wɔ he a ɔbɛka sɛ ɔni sɔfo panin wantete no eti ɛyɛ a na ɛteteɛ no ka ho paa. Yɛgu so ne asɔfo mpanimfoɔ a ɛwɔ ɔman Ghana redi nkɔmmɔ ahwɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ nnɛ yi wɔ nyamesom mu. Job training job training job training Kumawood Training Institute Yɛasan aba bio. Seesei deɛ, yɛse yɛrema yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa asua nsaanodwuma. Wei yɛ nsaanodwuma. Ɛno nti sɛ wonni nsaanodwuma a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnya nsaanodwuma. Ɛntena Ghana ha sɛ wobɛyɛ adwuma baako pɛ na wode ayɛ yie. Daabi, ɛsɛ sɛ wonya adwuma bebree ka adwuma a woyɛ ho. Saa na yɛtu kwan kɔ aburokyire a, yɛyɛ no. Ɛno nti bra na bɛsua adwuma no bi ka w'adwuma bi a woyɛ ho. Ɛno nti no seesei deɛ, yɛde adwuma foforɔ na ɛde aba. Yɛrebɛkyerɛkyerɛ wo beads making. Ɛyɛ sɛnea yɛsi de ahweneɛ yɛ chain, yɛ bags, yɛ mpaboa, yeyɛ nneɛma bebree. Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea yɛsi yɛ no. Mushroom farming, ɛno yɛ sɛnea yɛsi dua mmire. Wonim sɛ wobɛtumi de nnawɔtwe mmienu pɛ adua mmire ama no afifi abɔ kama ama woatumi atu adi anaa woatumi atu akɔtɔn? Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea yɛsi yɛ no. Yɛn nuanom akuafoɔ ei, yɛgu so ara frɛ mo sɛ Mommra na mommɛsua sɛnea ɛsi yɛ weedicide, aduru a yɛde gu nhaban so ma no hye hye aseɛ koraa wɔ bere a ɛntumi nka aduane no a ɛwɔ mu no. Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea ɛsi yɛ no. Snail farming, Bra sɛnea ɛsi yɛn nwa. Wobɛtumi ayɛn nwa ama no anyini kama ama wo nso woakɔtɔn de anya wo sika. Woatumi de ayɛ wo nkwan papa bi. Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea ɛsi yɛ no. Yɛbɛsan nso akyerɛ wo 3D epoxy ɛna 5D epoxy. Seesei deɛ, sɛ mo ara monim sɛ terrazzo ne tiles atwam. Seesei 3D ne 5D epoxy, woyɛ wɔ wo dan mu a, ɛte hyerɛnhyerɛnhyerɛnhyerɛn. Afei nso, yɛbɛsan nso akyerɛ wo liquid soap. Saa liquid soap yi, wobɛtumi atɔn. Yɛbɛkyerɛ wo shower gel, ɛyɛ sɛnea ɛsi yɛ shower gel ama yɛde dware ama yɛn honam ayɛ tromtromtromtrom. Afei nso, yɛbɛkyerɛ wo sɛnea ɛsi yɛ tomato paste. Tomato paste no, ɛno na yɛfrɛ no tea tomatoes. Bra na yɛnkyerɛ wo kama na fa yɛ w'aduane. Wobɛtumi nso ayɛ akɔtɔn ama woanya sika bebree. Yɛbɛsan nso akyerɛ wo ice cream, woyɛ de hyɛ wo fridge mu a, dɛdɛɛdɛ. Saa nneɛma wei nyinaa yɛkyerɛ wo na yɛagye wo 300 Ghana cedis pɛ. Wobɛdi kan asɛnde 50 Ghana cedis na afei yɛde aregister de ama wo. Yɛ register wo a na yɛ buuku baabi a wobɛda, sɛ wofiri akyiri na woreba a na yɛ buuku baabi a wobɛda. Ɛno akyi no yɛde bi bɛyɛ handout de ama wo. Yɛbɛsan nso ayɛ pen drive a video anaasɛ nea yɛbɛkyerɛ no nyinaa nso yɛde bɛgu so na yɛde ama wo in case sɛ wo werɛ fi biribi a. na wafa na waplay na wahwɛ na wasua ne nyinaa anaasɛ na wakaakae ne nyinaa. Afei nso yɛbɛma wo aduane adi, wo lunch a wobɛdi no awia no deɛ yɛde bɛma wo, ne nyinaa ka 300 Ghana cedis a wobɛtua no ho na yɛasan akyerɛ wo nneɛma wei nyinaa. Wei deɛ ɛyɛ fofoofo, ɛyɛ da ko pɛ na yɛde rekyerɛ wo, ɛyɛ eighth May, bosome May mu ne da a ɛtɔ so nwɔtwe na yɛrekyerɛ saa adeɛ wei. Ɛyɛ Saturday, ɛda baako pɛ, yɛde bɛkyerɛ wo nneɛma wei nyinaa kamakama paa. Ɛno nti no, fa number no a ɛda screen no so no na sɛnde wo mobile money de ma yɛn seesei ara. Wo sɛnde 50 Ghana cedis, na woba a, wode 250 Ghana cedis no de aba. Sɛnde kɔ 0244 29 4066. 0244 29 4066. Afei nso, wobɛtumi afrɛ saa nɔmba yi a ɛgu screen yi so nyinaa na afei yɛaregister wo. Ɛyɛ 0244 29 4066 ɛna 0243 17 4870, 0243 17 4870 ɛna afei nso 0543 59 6070, 0543 59 6070. 70. Frɛ yɛn seesei na yɛn register ma wo. Sɛ yɛka sɛ Kumawood Training. Naturopathic Clinic a dodoɔ no ara frɛ yɛn Madam Katri Clinic de ama wo. Madam Katri Clinic nam homeopathy, naturopathy so bɛtu wo yareɛ nyinaa afiri hɔ. Yɛne kɔfaba a yɛde Madam Katri Tonic ba adwaman so. Ɛboa siesie nipadua no, ne titiriw de ma mmaa, wɔnom a wɔn fikyikɔ nsisi so yie. Sɛ wonom Madam Katri Tonic a, ɛboa wo ma wo nipadua no nyini yie na aboa ma wo fikyikɔ nso ayɛ kama. Yɛwɔ mfidie nwanwaso a yɛde aba adwaman so a yɛde hwehwɛ nipadua no mu yi yarewa ahodoɔ ahinta no nyinaa adi. Catherine Clinic wɔ Kumasi, Asante Mantam, Buadi ne yɛwɔ. Madam Catherine Clinic, yareɛ nyinaa last stop. FDA ahwehwɛ saa adwadie kratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Right abusua yɛma mo adwo na yɛnsan mo makɔ aba ogu so ɛhwɛ Sinope live on Kumawood television. Yɛtra ase sɛ yɛ nyammerɛ ɛtumi ɛdi nkɔmmɔ na earlier on eh, mo mohwɛ nkɔmmɔ a yɛne nyame asɔfoɔ ɛkɔdiyɛ ɛde fa ɛnnɛ yi deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ man Ghana. Obiara sɛ ɔsɛ ɔyɛ sɔfo malamfoɔ na afei eh, fake malams, eh, fake pastors and then eh, fake priest bi a akɔmfoɔ bi a wɔabɛbɔ de mu ɔman Ghana asɔfofoɔ adwen ɛkyerɛ ɛna ɛkɔgye yɛ ɛtumi ɛde ɛbrɛ mu. Yɛatena ase ɛbɛnya mmerɛ na yɛatumi adi nkɔmmɔ. Me din de Michael Nana Adomako, bɛfrɛ me sɛ Mike. Ɛnɛ yi dwumadie no very very packed because ɛnɛ very special day de ma Kumawu TV ɛna afei Kumasi FM. Yɛ presenter baako a woba woso a from season 1, season 2, still counting, wadi anim paa nya agorɔ, DJ Lofty, ɛsan wɔ Kumasi based radio station Kumasi FM. Over the weekend Nyame ayɛ adom ama no akɔgye an award ɛde aba, Ashanti Region DJ of the Year 2021 award winner. Ɛnyɛ agorɔ koraa. Ofie bɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ kakra ahwɛ the struggle. Ɛnyɛ easy kɔne na nenam baabi paa o ansa na agya saa bere yi ɛbɛtɔ no so ɛma ɔno nso no watumi anya bie. Nti abrabɔ no ɛdɛ bi a wɔba bɛka sɛ nipa nhwɛ, but Nyankopɔn no ankasa mmerɛ no duru a na aduru. Ɛnɛ Focles adaworoma Kumasefoɔ nyinaa tena aseɛ no n sɛ in Ashanti Region deɛ, the best DJ bɔ nnwom ka akoma, onim the time ɛwɔ sɛ ɔde bɔ nnwom ɛne time a ɛwɔ sɛ ɔde kasa ɛwɔ radio so ɛwɔ Kumase ano ne Ashanti Region nyinaa no ɛyɛ DJ Lofty. Bɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ akra. Saa nso ɛna the special assistant to the member of parliament ɛde ma Manhyia North constituency, Ernest Kwaku Agyei, ɔyɛ second vice chairman ɛde ma NPP Manhyia North, ɔno nso ɛwɔ ha. Ɛna afei the leading member of the NDC, Ɔfata, ɛwɔ ha. Ɔfata deɛ kɔyɛ ne sɛ NDC amanyɔkuo communication wayɛ adwuma no ara for so many years. NDC ba wɔnya hwee na NDC ɛkɔɔyɛ no opposition ɛna gya party no maa no moto baako bi a na ɔde no ana no ho a ɛno no ahonkɔwie akyiri ɔte radio so yɛ program a ɔbɛtɛ ansɛ sɛ party a sogyafoɔ ne apolisifoɔ wɔn wɔ party no mu ɛwɔ aseɛ wɔtwɛn o. Oduru hɔ a wɔn sɛ fa key ne bra adan a yɛagye key no yɛde kɔ adan a moto no a party de ma hɔ no yɛbɛgye yɛ adeɛ. Wɔn wie ma san ka kyerɛ sɛ san kɔtena station hɔ na san kasa ma party no ɛne ehia yɛ paa. Ebɛnya mmerɛ na Ɔfata nso anya mmerɛ atumi adi nkɔmmɔ na ɛnum sɛ the fight against galamsey ɛna Akwasi Ade Odike ɛde ato dwa ekyirɛ mu sɛ ohun sɛ His Excellency Nana Akufo-Addo wa fail the fight against illegal mining. Ɛho nkɔmmɔ ɛwɔ aha. Sam Jonah ɛnso akeka bi paa ɛde akyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔman no yɛbɔ besia ne yɛdi kyɛ sɛ ɔman no yɛnhɛ da nyɛ sika mfa nyɛ hwee o, asɛ mpanimfoɔ no nisuade hu no sɛ da wɔ fam kakra paa sɛ yɛanhwɛ da ntoto nneɛma yɛ ne yɛ ankasa mu a ahwɛ yɛ adeɛ bɛsie no na ɛnsi yie. Ɛno nso ho nkɔmmɔ ɛwɔ a yɛbɛnya mmerɛ ne adi na anim sɛ Electoral Commission wɔn ɛyɛ assessment apa meeting ɛkɔ so. NDC foɔ ankɔ na assessment na Electoral Commission ɛyɛ na wɔn ɛkyerɛ mu sɛ wɔn hwɛ under the Fourth Republic a aba a yɛato a ayɛ very successful paa no wɔn ɛde bɛma Jane Mensa ɛna afei Bosman Asare. Wɔn nso wɔn na ayɛ adwuma paa. Wɔn deɛ no kɔ within 2 minutes no ato aba awie. Wɔn deɛ no akɔ paa akɔ nkan paa ɛnya agorɔ na ɛno no ɛna Ibn Chambers wɔn amanfoɔ nso ka sɛ this is the first time nso so a ewiase nyinaa no aha yɛ paa firi sɛ ɔman Ghana ɛkɔto aba no nipa baako nipa bɛn 7 ɛfɛ mu hwere wɔn nkwa ebi nsi deɛ no nso ha adwe. Bɛnya mmerɛ na yɛde nkɔmɔ abusa sɛ really ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ Electoral Commission foɔ ka sɛ ɔmo na ayɛ adwuma paa, adwuma no so ani ɛwɔ election mu kyɛn Afaregyan ne nkurɔfoɔ nyinaa no. Ebɛnya mmerɛ na yɛtumi adi ho nso nkɔmɔ ɛwɔ ha. Ohun sɛ COVID-19 no yɛse ɛkɔ fam deɛ, nanso wokɔ Kotoka International Airport a COVID no ɛɛ amanfoɔ mbɛwura mu no maa ɛna ɛma ne ho so a ɛno nso nkɔmɔ ɛwɔ ha. Lawyer Kissi Agyabeng, Owura Kennedy Agyapong, Member of Parliament Ase Central, nadamfo paa no no ɛnyɛ agorɔ koraa na papa yi Lawyer Kissi Agyabeng ɛna His Excellency Nana Addo Akufo-Addo a lɔyafoɔ no age no ɛde akɔma no sɛ onyi no na ɔmmra mmra ma mɛyɛ special prosecutor ntumi fa ma ɔman Ghana ma nnɛ yi eh, from the office of Frema Opare chief of staff no papa yi ɛna nnɛ yi ɔba abɛyɛ eh, obi a obɛgyina mu nso ɔbɛko aboa ama yɛtu kataseɛpɔn ne kankan ase ɛwɔ ɔman Ghana ɛno nso nkɔbɔ nyinaa no ɛwɔ fie ha na eh, secondary schools no ɛɛ bere a wɔde bɛkɔ sukuu ne ade no nyinaa n'aba na ɛɛ hmm, ɛyɛ asɛm o mmɔfra no ɛɛ menim sɛ gs fam refi di a ɛɛ fam two foɔ no ɛɛ single track foɔ no wɔ sukuu mu nti mo timetable na mo de baeɛ no mo nsan nkɔɛ na mo nkɔyɛ ne yie ɛna afei nso vacation a mo ka no nso no ɛɛ mo nkɔ na mo nkɔyɛ ne yie na mmom deɛ tia ne sɛ wɔn ɛde timetable aba a ɛkyerɛ sɛ mmɔfra no ebi bɛkɔ fie ɛɛ nyame adoma next month na ɛɛ ebi mo nso aba. Nyame adom a next month eh, nti saa ɛna ɛkoraa nti eh, form 3 foɔ no 5th of May ɛna ɔmo ɛbɛkɔ school na eh, second year green foɔ no eh, ɔmo nso so ɛbɛtumi abie school no first of eh, June mmɔfra no nso koraa no eh, well eh, ɛwɔ ha ɛwɔ ha yɛbɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ eh, menim deɛ sɛ mpanimfoɔ eh, ɔmo ɔmo nsusu nneɛma yie na education system no asɛ eh, sɛdeɛ ɛsi kɔ no eh, nhyɛ da nkɔ yi papa bɛnya mmerɛ na yɛatumi adi nkɔmmɔ aseda nkɔ ɛmfa ɛma God's Way Casket Shop Kumase Asafo Labour Roundabout ɛhɔ ɛna God's Way wɔ God's Way se wɔhaw bi a ɛhaw biara no sɛ wɔanya yie nko ara fa bɛda no ɛkɔbɔ besia bra wɔbɛboa ma wɔayɛ yie no nyinaa awie wia de sika bɛtɔ bi the further ka na apa atɔ a ɛne ho akadeɛ biara no obɛnya ɛde ama ambulance ɛɛ sɛ machine kura na apɛ de abɔ nnwom wɔ yie no ase a God's Way boa wo ama nsa atumi aka mi Kumase Asafo Labour Roundabout ɛna wɔn wɔ Kumawu Training Institute nyame adom on the 8 ɛna yɛde ɛɛ ɛsan ahyehyɛ so aka kyerɛ sɛ ɛyɛ accredited ɛno nti yɛkyerɛ wɔ adeɛ no a yɛwie ama certificate na wode aka ho na wobɛsua adeɛ no nso no wobɛhunu no watumi akɔkyerɛ amanfoɔ nso nso atumi afa ho anya sika mmɔden na ɛfa ho hyɛm na ɛntumi mmoa wopɛ sɛ woyɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ nwa mmire weedicide ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa no a Kumawu Training Institute yɛboa wo ama watumi ayɛ ama no ayɛ kama yɛmfa aseda ebio ɛma Tawhid Naturopathic Clinic metɔm so a na masɔre ne nyinaa ɛne sɛ ɛba abibiduro anaasɛ yɛde ɛɛ abibiduro yi ɛsa yareɛ paa deɛ a ɛnyɛ agorɔ koraa na Tawhid sɛ wafa yɛfuro ɛkɔpem sɛ wobɛwoɔ bra na ɔntumi mmoa yareɛ bi a ɛbɔ din sɛ yareɛ deɛ Tawhid ɔmo na ɛboa wɔ ama wo wo ho atumi atɔ wɔ Kumase Oduom ɛna ɔmo wɔ hyɛ ne nso sɛ yɛsusua no na yɛfrɛ aduro bi Madam Catherine ɔmo na ɛyɛɛyɛ nti ɔmo abie hospital ana ɛnyɛ agorɔ koraa amanfoɔ ɛkɔ kɔgya ayaresa no ɛnyɛ agorɔ bɛbɔ mmɔden kɔ Kumase Oduom na ɔmo atumi aboa wo Tawhid na mekamfo ɛde ama wɔn afei yɛmfa aseda ɛmfa ma Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center ɛnɛ yi Malamfoɔ aka Ghana a wɔyɛ genuine no ɛnɔɔso. Malam Mohammed ɛka ho bi. Ɔnzan ɛnyɛ sika ɛmfa nyɛ hwee. Ɔse yareɛ, ɔhaw ne amane bi na ɛda hɔ so a bra. Kwawu Atibie sikafo ɔmantam na ɔno nso wontumi mmoa wo na nneɛma ɛnkɔ so ɛmfa ɛmma. Mmerɛ pa bɛnya mmerɛ na yɛde wɔn ho dwatɔndeɛ no atumi abrɛ. Me din ɛde Sir Mike. Aha ɛyɛ Kumawu TV. Dwumadie no ɛyɛ Sinope Nyammerɛ na yɛ Sinope. Yɛne wo di nkɔmmɔ yi, ɔhaw bi ɛwɔ wo area baabi a woteɛ, nsɛm a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ, wowɔ adwenkyerɛ bi a, wode message no ɛbɛba. WhatsApp anaa text message anaasɛ wobɛtumi afa wo phone no na warekɔde wo ho ɛɛ wode akonnwa mu na warekɔde na wode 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 asɛnde bɛbɔ ama amanfoɔ wiase nyinaa ahu na wo nso adwenkyerɛ a wowɔ no watumi de afa saa kwan no so de aba wo area nso ɔhaw bi wɔ hɔ a record not less than not more than one minute na ɛfa bra na afei yɛntumi nya mmerɛ na yɛmmɔ ma wiase nyinaa nso nhunu deɛ ɛkɔ so wɔ mantam mu apɛ sɛ mpanimfoɔ ɛtwe wɔn adwene si so na wɔtumi yɛ ɛtumi de ɛboa once again yɛ mo akɔ aba ɛmfa mmra Sinopi DJ Lofty ɛɛ atena ase DJ akɔ aba yɛ gya me nua bi abɔkɔ deɛ sɛ Mike me ho yɛ paa bɔkɔɔ congrats meda so me nua Saturday no na ɛyɛ Folkless Media Award. Yeah, Folkless Media Award. Sɛ gya, ɔne Sam Darkus deɛ ɔmo te sɛ Bafan ne fam no. Yeah. Yɛnya nya no deɛ. Mm. Menyɛ sɔ koraa sɛ ofiri akra koraa ba. Dabi onya mmaare. Kɔ yɛsɛ this time round no sɛ mehwɛ red carpet no. Mm. Na mehwɛ sɛ deɛ Folkless yɛ no no a. Yeah. Sɛ Folkless kɔ international. Yeah. It was nice. It was very nice and ɛyɛ adeɛ bi a dabi a meka sɛ ɛɛ sɛ wode adwuma pa hyɛ biribiara ase a mhm. ewie na ɛkɔ awie nso a ɛkɔ awie pa ba wayɛ adeɛ. Fantastic. Wayɛ adeɛ paa. But in Ashanti region uh, eh, DJs a yɛ nominate mu amu yɛ sɛ yi. Ashanti region radio DJ of the year no na yɛyɛ seven. Seven. Yeah. In seven. Ashanti region. In Ashanti region. For 2020, 2021. Best seven. Best seven. Because wohwɛ radio stations ɛwɔ Ashanti region a. Ɛboro 30 30 and over. 41. Yeah, yeah. 41. Na yɛka the best DJs ɛwɔ Ashanti region a. Yɛyi seven. Na yɛyi seven free saa radio station mako mako 41 emu na yɛsɛ wɔn mu na yɛ the best DJs ɛwɔ Ashanti region. Na ɛna out of the seven no. Yeah. Na bra ka ho. Na mɛka ho. Wonya nomination no, how did you feel? Initially na menim sɛ ansa na ebi koraa, in fact na ɛyɛ me first time a menya nomination. Oh, okay, well, first time onya nomination. A menya nomination wɔ Focus Media. O starting media no nyinaa no. Starting media no nyinaa. Wow. Ɛba Focus deɛ. Okay, Focus. Focus. Okay. Me first nomination na menya wɔ Focus Media no. 10 years no. Yeah, 10 years ni nyinaa. First time onya Focus. First time amanya Focus Media nomination. Okay. Anyway. Okay. Nti ɛba na menim sɛ nomination no most of the times na aya na ɔmo a ɔmo ta nominate yɛ my awards no. Obi wɔ hɔ a ɔka kyerɛ wo sɛ oh yɛ nominate wo, yɛ pɛ sɛ yɛ nominate wo. Na wayɛ aware wo accept a yɛde wo bɛka ho. But wei deɛ professionally wɔ hɔ a na wohu sɛ yɛ nominate wo sɛ wɔn nso wɔka ho. Wayɛ adwuma no DJ no wayɛ no for how many years? 15 years no. 15 years. Yeah. Na Focus by 10 years ni. Na Focus by 10 years. Afei na Focus ehu sɛ na wobɔ adwuma. Na mo yɛ 7 no. Minim sɛ Kumasi FM leading radio station in Kumasi. Yeah. But wohwehwɛ wo other colleagues or more other media houses or nya nomination a ebi ne hwan mo, because I know say Hello FM. Yɛwɔ Hello FM, yɛwɔ Fox FM. Okay. Yɛwɔ Wuntumi. Okay. Ɛna yɛwɔ Sweet FM. Okay. Fox mo ne ade, yeah, radio stations ni bebree. And na emu hu. Ne nhyira nso ka ho. Did you believe say wobetumi see through? Well, the truth of the matter is say me na onim say competition ya competition. Ɛna da bia me ka say nipa omodem mo e ma wonya gina bre papa bi. Say wo ye bibia na wo de gidie ne akoma pan so ta akira menim say Nyankopɔn no a eye. Ɛna na ebre no nso aso. Da bia me ka say nipa bia say wo bre so wo bibi ho na Nyame pɛ so wo se wanimonyam a emfa ho say ya nominate you 20 times say eye your first time. Nti na ebre na so say DJ Loft menya nomination na mekɔgye award no. Okay. Nti na award na na ɛsɛ sɛ ba me nkyɛn. Ɛna nomination ne ba na ɛde akɔgye award no so de aba. Nti me ankasa deɛ na me wɔ gidie sɛ sɛneɛ manya nomination na mani nna no. Saa nso na magye award na na mani nna. Okay. Nti saa na ɛkɔkɔ yɛ. Nti okɔ no na wohu sɛ woawi ne awia na. Oh na emu ɔden. But sɛ Mike nyame tumi so. Nyame tumi so because wohwɛ omo na me ne omo contest na and your Hello FM DJ tablet ono energy last year. Okay. Na why na adwin say obegye ne back to back. Yeah. Enti na oma chance kra. Okay. Ena emuduro na nso asase no voting ni asase no bebre na relax e omo ye omo adwin say ase omo akobi pen ni nti no. Na omo adwin ye omo say oh yakobi pen nti e call last hour no a e be hwie gum na che say ya de amankrofo ye masese wo mo ya ye nko bi da no adofo no 1 cedi 20 cedi 10 cedi 5 cedis na na omode vote ma ye na eno ana na yenim nti eno anso na na ye de kɔ kakra kakra nti omotei na so ne nyame aka na waka because obi apali sika ne de agu ne phone so wagege sika no abrochirefo a omoti om radio stations omo agege contributions kakra kakra na omode agu phone so a omo twen sɛ nka kɔ last hour no a na omo ahwe agum na omo de akɔ akɔgye. Boame ha one kasa no from your pocket. Send a vote here. To be frank with you, nyame ayade. Me a metie sɛ meka sɛ na me 10 pesos e wo vote ni mu a madada nyame. Ne nyina ye adofo no ene omo a listeners. Yeah, me listeners. Ene vote ma. Ene vote ma me. Who say indeed this year there your basic your bash Ashanti regional. Yeah. Who say oh yeah the best. So Mike, in fact, ade no hyɛ ase no eme eye me sɛ nkonya yie bi because na me nim sɛ on sɛ Mike adwuma ye ye sɛ wote camera akyi. Yeah. Wonim nipa a ɛhwɛ wo. Saa na wote radio no so na wo yɛ adwuma no a wonim nipa etie wo. Nti you sometimes feel sɛ adwuma me ye nti nipa etie deɛ. But omo kyerɛ odɔ ma me hu sɛ saa me wɔ nkrofo a omo tam akyi a omo monitor me show no. Sɛ Mike enye easy time a me de ye me show no eye 12:30 to 2:30. E won so na saa time no nsensem obi obi akofo obi yere obi ayese obi akofo. Wo hwɛ mama FM program. Ante Namo, woba Krɔbea Asante, Otek FM, ɛne Fox FM mu, ɔmo a ɔmo yɛ eh, political show, ɔmo a ɔmo yɛ eh, eh, social programs, ɔmo a ɔmo yɛ sports a ɔmo yɛ akuninifoɔ wɔ Asante region. Na saa time no na nkurɔfoɔ tie a ɛyɛ adom bi kɛkɛ me nua. Meda Nyankopɔn ase. Award no ɛwɔ saa kwan no so. Nti award no ɛna sɛ Mike ekura wɔ no. Focless, Focless Media, Media Production 10th annual Focless Media Awards. Yeah. Gold Award, Radio DJ of the Year 2020-2021, Asante Region. DJ Lofty. Sir Mike. Ọbọ adwuma. Medase. Ọbọ adwuma. Sir Mike na wohwɛ Ashanti region no a yɛka ho asɛm. Kɔnɔngo. Nti radio stations kɔ adeɛ deɛ yɛ de Kumasi na ɛka yɛ o. Yɛ de Kumasi na ɛka. Wode kwaa kodu nkenken so deɛ a na yɛ sɛ ɛneɛ ɛboro sɛ Ashanti region ɛso paa. Ashanti region so ɔbo ase nyinaa ɛkɔ a. Ɔbɔ adwuma. Ɛɛ ne wɔ de bi ase kura radio station hɔ. Ti ɔbɔ adwuma. Ti nyame nyame ahyɛ ne ho animuonyam. Ne emu ɔden ahyɛaseɛ no sɛ Mike na ɛnyɛ bɛtɛɛ. Wonim sɛ competition deɛ ɛnyɛ adeɛ ɛda fam. Nso ɛbɛrɛ so yɛ. Na ɛnyɛ den ma Nyankopɔn. Na ɛnyɛ den ma Nyame. Menim sɛ wobɛsu appreciation to few people bi anaa afei. Yeah. Sɛ Mike ɛɛ maame fa akwanya yi maame fa akwanya yi na me na nipa ni bi ase. Ɛɛ Owura Sam Dakus. Yeah. Ah. Sam Dakus. Yeah. Samuel Kwabena Dako. Ɛɛ Sam Dakus. Sam Dakus. Yeah. Ɛɛ ɔno ɛna ne nkuranhyɛ n'afutusɛm kyɛ sɛ the way a na ɔhyɛ me nkuran sɛ DJ Lofty award bi wobɛkɔ no akɔ akɔfa aba. Ɛɛ ɛyɛ m'ani gyeɛ paa sɛ wɔn nyinaa de wɔn animuonyam ata m'akyi. Yɛwɔ nnipa no bebree a wɔn sɛ wɔn mmerɛ, wɔn a wɔn pɛɛ sɛ wɔn bɛpam ataadeɛ ahyɛ me, ɛɛ ɛnyɛ agorɔ. Bi de sɛ ho yɛ fɛ paa. Ɛnyɛ na ɛnyɛ yize. Ɛsɛ ho yɛ fɛ. Nkran na nkran ayɛ dɛ. Kɔ nkran so akyɛ. Ɛkɔ akyɛ. Kɔ akyɛ. Ohun sa. Kɔ wankɔto Mahama ayi no. Me me kɔ hu yi. Kɔ hu yɛ. Ah me kɔ hu yi. Ɛda so wɔ. Me kɔ ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ na ohun sɛ Ghanafoɔ no ahonidie no na aka kakra. Nti ɛwɔ sɛ yɛma ahonidie no ɛyɛ mɔ na mmeammea bi te saa no a yɛde ani ehunu no yɛkɔ so ehunu no fɛfɛɛfɛ saa. Dubai deɛ Dubai should not be like. Nkɔnkɔ yɛ te sɛ circle na anaka ne na yɛ nim no nti Dubai nye Dubai nti yɛda yɛahwɛfo ase ɛne ɔmo ɔmo tie yɛn yɛn listeners nyinaa medɔ bibi ase na aseda no kɛse paa no nkɔmɔ atwa di ampo Nyankopɔn nea ɔyɛɛ no ɛboro adwene nteaseɛ so nkurɔfoɔ sika a wɔde gu phone so no nyinaa ka phone no so because na ɔmo twɛn sɛ last hour na ɔmo atwa agu ɛna network ni gya mee nti deɛ Nyame bɛyɛ no deɛ Nyame bɛka no na waka dada nti na ɛwɔ sɛ ɛba DJ Lofty. Yɛn ase yɛnim sɛ ebi koraa the next time ɔde MC ka ho a na sɛ awoso the way ɔsi yɛ MC no obi anim sɛ yes ɛɛ ba kuma ase yɛ MC deɛ ogyina n'aso megyina me n'aso gyina n'aso paa ɛbɔ mpaeɛ yes ɛɛ menim sɛ wei ɛnka wa ɛnkɔyɛ Ashanti region ɛbɛyɛ national na yɛbɛsa akɔ akɔgya ba bi yɛsɛ akwasi kunadu sɛ ɔbɔ aba so MP for Manhyia North ɔsɛ ɔbɔ aba so honorable ne ne mpɛsua so nso na meto aba meto ma aba nso maa no wate aseɛ nti wadi ka dɔtɔ aba ɛɛ meto ma aba maa no na kufu adena mahama wato ma wɔn oh sɛ ɔn sɛ politics yi a yɛyɛ yi obiara wɔ nea ɔpɛ obusa simple question woto ma wɔn meto ma nea ɔbɛtumi abɛyɛ Ghana yie de hwan ya nea ɔbɛyɛ Ghana yie na meto ma no ana sɛ ɔbɔ ɔbɔ Kwasi Kunadu deɛ na ɔtumi mmɔ oh Akwasi Kunadu ɛyɛ me padi padi a mɛne ne nam abere bia mensuro meyɛ nsɛntwerɛni me metom aba ma nea ɔbɛyɛ Ghana yie ɔmampanin Mills metom aba ma no sane sɛ na mepɛ sɛ ɔyɛ ɔman no yie ma yɛn nti obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔman no yie biara no metom aba ma no. DJ Lofty yɛn ase. Me nso meda ase. Right, abusua DJ Lofty ɛyɛ colleague ɛwɔ Kumawood TV saa nso ɛna ɔsan ɛwɔ Kumasi FM ɔno ɛna 12:30 to 2:30 DJ bɔ nnwom paa ɛnyɛ agorɔ ɛdu weekend nso ɛnyɛ agorɔ koraa Folkless Media Award 2020-2021 no Ashanti Region ɔno ɛna abasobɔdeɛ no ɛkɔ ɛde ma yɛn no di nkɔmɔ yɛntwa yɛn ho mmra yɛba a yɛne amanyɔfoɔ no nso ɛbɛtoa so yɛba sisi a. Ɔse animdeɛ a me manfoɔ nni bi nti na mo ne yera. Ebinom bɛfrɛ wɔn ho sɛ meyɛ wɔn asɔfoɔ, nso na wɔn nyɛ m'asɔremma. Akɔm. Asante Asanteman mu a, akɔmfoɔ no yɛ dodoɔ sɛn? Nso bɔne a ɛkɔ so no amorɔ bɛn yɛ Akristofoɔ ne Nkramofoɔ. Nti yɛn nyamesom no ɛnyɛ nkwasea nyame na yɛsom. Obi wɔ hɔ a me ne wo kasa yi stroke akye no. Wayayayaya stroke no ɛnkɔ. Malam sɛ bra. Nti diifoɔ no nim nti ɔde Yesu yɛ Yesu na ɔde motia aba fie. Diifoɔ mua ɔbɛkɔ pulpit so ɔgye ɔwe nsa. Diifoɔ mua wi tramadol. Mmarasɛm. Piaw! Sɛ wo ho adwiriw, ɛnyɛ danta ne danta, danta de biribi bɔ ano. Mallam Muhammad Spiritual and Herbal Center, ɛbena da biara 7 to 9 pm, ɛne ne nhyia ɛwɔ Kumawood TV na yɛnya mmerɛ nwura sunsum mu ɛnɔ asukɔ na ɔhaw ɛda wo soɔ no, Mallam hwɛ na ɔnyi mfiri hɔ ɛmfa ɛma wo. Ɛtwerɛ yareɛ biara, ɛdam, wo sika na ayera na wohwehwɛ, w'agyapadeɛ bi na obi nam kwan bi so agye afiri wo nsam, wotu gold na wopɛ sɛ wonya mmoa, anaasɛ ebi akwantuo na nneɛma ayɛ den ama woɔ, wo ba no ɔda so dwonsɔ, anaasɛ akwantuo na mu ayɛ den ama wo a, bra Mallam Muhammad Spiritual and Herbal Center, Nakakye, Kwawu Atibie, Kwawu Atibie, tie no yie, Kwawu Atibie, Eastern Region, ɛhɔ na Mallam wɔ, Asikafo Amantam. Wo deɛ wodu Kwawu a, wo sɛ wokɔ Kwawu Atibie, woduru hɔ pɛpɛɛpɛ a, woyera koraa no a, busa Unity FM anaa wobɛfrɛ 0246 647 247, 0246 647 247. Hyɛ ne nso sɛ Mallam ɔnyɛ sikaduro, ɔnyɛ double money, pocket no dry. Azanfoɔ na wɔyɛ saa ade no, ne kronkronkronkronkronkron original ɛne Mallam Muhammad Spiritual and Herbal Center. Ɛne yɛn nhyia ɛbena da biara 7 to 9 pm ɛwɔ Kumawood TV ne afa no live ɛwɔ Unity FM ɛwɔ Kowa TV. Ɛyɛ tie bi na ntumi ɛmoa wo. Piaw! Well, awɔre tua abusua yɛ sɛ yɛfiri mu mu ayɛ dendenden nti mesrɛ wo a wie na fa kɔkɔ wohwɛ mu na sɛ deɛ wawo no tua wɔ fa sɛ no mu ayɛ den ama me nti wo deɛ wie na ne wo yere na momfa nkɔnkɔyɛ di dwuma no ma me wae Abusua yɛnkɔ yɛnkɔ no Kumasi. Ah, monkɔ no Kumasi. Monkɔ no Kumasi. Martin Luther. Oh, what na? Hey, it's been a long time, oh. Yeah, yeah. Me say, minia, obra kwantuo yi awo. Sɛ me nana ama yɛ anka atwa n'ani ahwɛ dan o. Na busuapani asoma me sɛ memmra mɛpa adaka ɛwɔ Kumasi afa mmra. Na me se yɛ akyini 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 yɛnya adaka yi bi. Nansa ni o. Nansa ni. Nansa mu na moda so a ɛ moahyia me deɛ monni problem koraa. Wobɛgye di sɛ mefiri Dubai bɛduru Ghana ana me nana Kwabena Ntwi wɔto nananom ansia do ne ɛgya yi ne bɔɔ me so. Ɛwɔ aberɛ na menni kaprɛ ɔdomfoɔ bi na ɛkyerɛ me God's Way Casket Shop a ɛwɔ Kumasi Labour ha yi a mekɔɔ hɔ nom a ana mo saa ne meyɛɛ sika nhyehyɛeɛ o. Wode mentwa w'ano o. Me sika a yɛde maa me sɛ memfa mmra no esua. Afei nso yɛsɛ mempɛ ambulance na mensan mpɛ deɛ yɛde bɛdeda no nka ho. Ambulance ɛne deɛ ɛbɛdeda ho. Wɔn yɛ ambulance service nti wonni problem koraa. Ɛne nyinaa deɛ hia ne sɛ wobɛnya sika kakra bi de ato aseɛ. You know sɛ Kumasi stay by plan o. Yɛnkɔ na mekɔkyerɛ wo. Sɛ moahu, Goldway Casket Shop deɛ, yɛwɔ nnaka bebree ɛ, te sɛ deɛ mohu yi nyinaa. Goldway Casket Shop, yɛwɔ Kumasi, Mfante New Town, yɛne Labour Office na ɛbɛn. Goldway Casket Shop anaa? We are the dealers in quality local and foreign caskets. Kumawu TV aba amansane yɛna yɛbie Kumawu TV aba amansane yɛna yɛbie mu Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ amansane wonya no baabia Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Right, abusua yɛnsan ɛwɔ makɔ aba ogu so ɛhwɛ Sinopi live on Kumawood television. Wadwenkyerɛ fabra ne nya mmerɛ ɛnkenkan ɛmfa mo adwenkyerɛ no yɛ sɛ yi yɛse wobɛtumi ɛde aba via text message wode ba number no egu screen no ano yɛbɛkenkan de ama wo wode ba WhatsApp yɛbɛkenkan ɛde ama wo ɛna wo a wobɛtumi ayɛ video call no wobɛtumi arekɔde wo ho na afei deɛ wopɛ sɛ woka no waka na ade asɛn deɛ ɛbɛbɔ ama wiase nyinaa no ahunu deɛ wopɛ sɛ woka ebi nso anaa mpata mu hɔ no bi kɔ so na wɔne nye ho a wobɛtumi nso arekɔde de aba but ɛma ne mmoro more than 45 seconds na yɛntumi nya mmerɛ mmɔ na amanfoɔ nso ntumi nhwɛ yɛatena ase yɛbɛnya mmerɛ na yɛadi nkɔmmɔ Ernest Kwaku Agyei ɛyɛ Manhyia North second vice chairman of the NPP and also Oba Ashanti region Manhyia North a wɔyɛ aide to the member of par parliament Akwasi Konadu. Ɛna sakɔ Ah, meje osu Mickey. Ebi awɔ kɔ deɛ. Nyame adum me nua nanso ɛ. Nyame adum bɔkɔ. Good, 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 good. Ɔho ayɛ fu masa. Ɔbata kɔ aba. Me nua meje osu. Biribiara bɔkɔɔ deɛ. Ah, biribiara. Job training job training job training Kumawood Training Institute Yɛasan aba bio. Seesei deɛ yɛse yɛrema yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa asua nsaanodwuma. Wei yɛ nsaanodwuma. Ɛno nti sɛ wonni nsaanodwuma a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnya nsaanodwuma. Ɛntena Ghana ha sɛ wobɛyɛ adwuma baako pɛ na wode ayɛ yie. Daabi, ɛsɛ sɛ wonya adwuma bebree ka adwuma a woyɛ ho. Saa na yɛtu kwan kɔ aburokyire a, yɛyɛ no. Ɛno nti bra na bɛsua adwuma no bi ka w'adwuma bi a woyɛ ho. Ɛno nti no seesei deɛ, yɛde adwuma foforɔ na ɛde aba. Yɛrebɛkyerɛkyerɛ wo beads making. Ɛyɛ sɛnea yɛsi de ahweneɛ yɛ chain, yɛ bags, yɛ mpaboa, yeyɛ nneɛma bebree. Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea yɛsi yɛ no. Mushroom farming, ɛno yɛ sɛnea yɛsi dua mmire. Wonim sɛ wobɛtumi de nnawɔtwe mmienu pɛ adua mmire ama no afifi abɔ kama ama woatumi atu adi anaa woatumi atu akɔtɔn? Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea yɛsi yɛ no. Yɛn nuanom akuafoɔ ei, yɛgu so ara frɛ mo sɛ Mommra na mommɛsua sɛnea ɛsi yɛ weedicide, aduru a yɛde gu nhaban so ma no hye hye aseɛ koraa wɔ bere a ɛntumi nka aduane no a ɛwɔ mu no. Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea ɛsi yɛ no. Snail farming, Bra sɛnea ɛsi yɛn nwa. Wobɛtumi ayɛn nwa ama no anyini kama ama wo nso woakɔtɔn de anya wo sika. Woatumi de ayɛ wo nkwan papa bi. Bra na yɛnkyerɛ wo sɛnea ɛsi yɛ no. Yɛbɛsan nso akyerɛ wo 3D epoxy ɛna 5D epoxy. Seesei deɛ, sɛ mo ara monim sɛ terrazzo ne tiles atwam. Seesei 3D ne 5D epoxy, woyɛ wɔ wo dan mu a, ɛte hyerɛnhyerɛnhyerɛnhyerɛn. Afei nso, yɛbɛsan nso akyerɛ wo liquid soap. Saa liquid soap yi, wobɛtumi atɔn. Yɛbɛkyerɛ wo shower gel, ɛyɛ sɛnea ɛsi yɛ shower gel ama yɛde dware ama yɛn honam ayɛ tromtromtromtrom. Afei nso, yɛbɛkyerɛ wo sɛnea ɛsi yɛ tomato paste. Tomato paste no, ɛno na yɛfrɛ no tea tomatoes. Bra na yɛnkyerɛ wo kama na fa yɛ w'aduane. Wobɛtumi nso ayɛ akɔtɔn ama woanya sika bebree. Yɛbɛsan nso akyerɛ wo ice cream, woyɛ de hyɛ wo fridge mu a, dɛdɛɛdɛ. Saa nneɛma wei nyinaa, yɛkyerɛ wo na yɛagye wo 300 Ghana cedis pɛ. Wobɛdi kan asɛnde 50 Ghana cedis na afei yɛde aregister de ama wo. Yɛ register wo a na yɛ buuku baabi a wobɛda, sɛ wofiri akyiri na woreba a na yɛ buuku baabi a wobɛda. Ɛno akyi no yɛde bi bɛyɛ handout de ama wo. Yɛbɛsan nso ayɛ pen drive a video anaasɛ nea yɛbɛkyerɛ no nyinaa nso yɛde bɛgu so na yɛde ama wo in case sɛ wo werɛ fi biribi a. na wafa na waplay na wahwɛ na wasua ne nyinaa anaasɛ na wakaakae ne nyinaa. Afei nso yɛbɛma wo aduane adi, wo lunch a wobɛdi no awia no deɛ yɛde bɛma wo, ne nyinaa ka 300 Ghana cedis a wobɛtua no ho na yɛasan akyerɛ wo nneɛma wei nyinaa. Wei deɛ ɛyɛ fofoofo, ɛyɛ da ko pɛ na yɛde rekyerɛ wo, ɛyɛ eighth May, bosome May mu ne da a ɛtɔ so nwɔtwe na yɛrekyerɛ saa adeɛ wei. Ɛyɛ Saturday, ɛda baako pɛ, yɛde bɛkyerɛ wo nneɛma wei nyinaa kamakama paa. Ɛno nti no, fa number no a ɛda screen no so no na sɛnde wo mobile money de ma yɛn seesei ara. Wo sɛnde 50 Ghana cedis na woba a wode 250. Right, yɛnsan ɛma mo akwaaba ɛmfa mmra Sinope live on Kumawood TV. Wagye nkyɛn ba ne nya mmerɛ nkenkan ɛma Ernest Koko agye atena ase. Ernest akwaaba. Ya, Miki, mejo so. Ɔbɔkɔ, bɔkɔ, asa. Menhyia no bɔkɔ. Nyame adom. Nyame adom menhyia no bɔkɔ. Ɔfata akwaaba. Me nua mejo so awisi da. Wia bɔkɔ. Nyame adom na sɛ na meka no wadaworo ma. Me no kɛsɛ me wɔ fa baako ɛyɛ agya sɛe. Sɛ na yɛfrɛ no ɔsɛe boadi. Ɔhyɛ fridge mu a Nyame yɛ adom a memene de yɛ yɛyi no ɔpea ase. Oh, okay. Nti me no kɛsɛ ɛyɛ Ɔsɛ Boadi Junior ne ka akyiri ma na sɛ ɔhwɛ me ɔse da ɔkɔ a yɛ a kae nti me ma ɔne ne maame ne abusua no nyinaa yɛ akɔ. Awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ because of lockdown na ɛbaa yɛ no nti ɔne me maame panyin ne nua baa ɛna yɛdeda wɔn nyinaa. Hey, that's serious. Sie wɔn nyinaa. Ano ɔhyɛ ɛwɔ fie ase nti onua baa ma da ha ne onua baa da ha. Nti ma na sɛ ɔne ataa Ɛɛ, mema mo nyinaa yaakɔ sɛbe ɛɛyɛ adeɛ nanso makɔ nim. Na menkyia wo a wo nua bɛɛma Kwabena ɛyɛ mhm. camp sɛdeɛ aka kyerɛ wo no Agyema camp ɛyɛ Western North na ɔyare paa ba Nyame adom ne ho yɛ oh, nti Nyame adom ne ho yɛ mhm. nti yɛda Nyame ase sɛ wasa me nua bɛɛma no yareɛ saa na mekyia Kudwo yɛtwetwerifoɔ nyinaa mka kyɛ mpapa malam sɛ mekyia no mm. ana malam so wɔ Agyema camp Menim sɛ sɛ Miles, Mike, womfa womfa ɛnnɛ dɛ yɛ wobɛba hɔ na wabɛhwɛ because sɛdeɛ akuafoɔ ɛwɔ hɔ ɛresi berɛ no sama yɛ a momfa ma no ntomu bi because since a meka kyerɛ wo sɛ kookoo yɛntua yɛ ka no up to now. Ah. Yɛtɔ koko ne sika meka me kyerɛ oh, ebi di aba ɛne ɔmo na ebi a. Mesi since meka kyerɛ sɛ yɛntua yɛ ka no. Mhm. Me asɛmpa na meka ah up to now ɛmmae. Wɔn atua bi. Ba mi nso wɔn atua bi. Sɛdeɛ wɔsunsun ani wɔ o yɛtua bi a meka me deɛ ɛne yɛ hɔ amane a yɛfam. Nti mada Roma mo nyinaa mo nfa ma no ntum because ahokyerɛ no aba paa nti kakra a wowɔ ani da so sɛ mekɔgye wei a mede bɛyɛ wei bɛyɛ wei sisi yɛ nsuonsuo no ayi ne ti a yɛdua aburo yɛdua yɛbɔ atɔdwɛ ɛwɔ baabi a anyɛ yie no ne nyinaa involve a lot of money nti yɛbɛsrɛ madaroma mo nyinaa momfa mo ano ntom bi na yɛntumi nkɔ na meka ne sɛ yi a menim sɛ no deɛ nhyia no ɛyɛ executive wɔ ha deɛ ɔduru hɔ no so gyina no bɛtumi yɛma yɛ wura ɔtumfoɔ sɛ atu yɛma no awoda pa mm. mfeɛ 22 mm. ɛwɔ sikadwa so no ɛnyɛ asɛm ketewa nti yɛka kyerɛ Kumase man Asanteman ne Ghana man nyinaa sɛ ahoɔdenneɛ mmoa bi a yɛn nyinaa bɛtumi de aboa yɛ wura ɔtumfoɔ sɛ atu mm. ama saa 22 years anniversary wei no ayɛ yie no yɛn nyinaa yɛmfa mmoa because nnora sɛ wobɛka yɛ a pm yɛ ɛyɛ decongestion wɔ mm, Dr. Mensah ɛnɛ dua yi a wɔn san ɛsan ɛbɛtena hɔ mm. asoɔden bɛn nko ara no no decongestion a km yɛ no ɛyɛ ka na guide no guys no nso a km yɛ guys no nso wɔn kɔ a wɔn kɔ gyegye sika na wɔn asan wɔn abɛtena hɔ mm. because of wɔn personal interest no nso wɔn nhwɛ yie na ɛmmoa wɔn man no ɛne ne kankoro. Eh, chairman yeah. ɔpem soɔ sɛ ɔde manhyia na abutu mm. eh, nana deɛ yɛn nyinaa yɛti ɛno no na yɛma no eh, mɛka no sɛ awoda pa no sɛ ɛyi yɛfɛ no sɛ afinhyia pa mm. that is that is the right word na sɛdeɛ me nua kaeɛ no, yɛbɛsrɛ, yɛse yɛmfa anidie ma deɛ anidie sɛ no. Ɛwɔ mu sɛ Central Market, wɔn yɛ hɔ adwuma, ama baabi a wɔn bɛtena no, koraa no menim sɛ KMA asafo baabi de ama ɛma wɔn. Na ɛyɛ a na asoɔden no dɔɔso. Yɛbɛsrɛ wɔn sɛ sɛdeɛ Otumfoɔ aka sɛ mmerɛ a wɔde bɛdi n'ayi deɛ, wɔmma kwan no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahɔhoɔ no ɛreba no, traffic no bɛ flow ma baabi a wɔsɛ wɔkɔ nyinaa no wɔn atumi akɔ ama ɛsɛ akwan bi kɔ yɛ ceremonial road. yeah but masa hɔ nyinaa ceremonial road no nso da no ɛsɛ hɔ nyinaa nso. oh masa hɔ nyinaa ɛsɛ sɛ wɔn sɛ ɔkɔ kwan de wɔn asi no complete a yɛtumi di dwa ɛne deɛ wɔn asi no complete of which a it's not the best ti ɛbɛsrɛ wɔn sɛ ɛɛ wɔn nhwɛ na wɔn ni mmara no so sɛdeɛ yɛyɛ because ne nyinaa yɛ ka ɛne ma ɔman no sɛ ɛbɛyɛ na nan nso bɛtumi ayɛ ade no ama no ayɛ fɛ. Ɛsɛ Kumasi yɛ garden city, right? But sɛ kɔba sɛ garden city no afei kwan mu ne yɛte di dwa na afei ahɔhoɔ ɛba yi nyinaa yi, sɛ bi wɔtumi ate aseɛ ma yɛdi Christmas, mo ka sɛ Christmas yɛdi awie, yɛasɛ atwam Easter yɛdi awie ama still a no mo gu so nti ɔsrɛ sɛ eh, this short period wɔn ma kwan ma wɔn ntumi ni sɛ ɔno ɔdena asase no sɛ ɔno no ɔbɛsrɛ ɛɛsrɛ o mm. na asoɔden kɔba saa ɛha adwene nti ɛbɛsrɛ wɔn a wɔn nhwɛ no mu ni so. 2020 election the most successful peaceful uh, ever organized in Fourth Republic Electoral Commission. Uh, EC foɔ se aba a yɛtoyɛ uh, 2020 December 7th no uh, according to ɔmo checks records a ɛwɔ EC deɛ ɔmo bɛtoyɛ deɛ ɔmo nkasa na ɔmo tie kyɛm de mo ani ahu ɛne deɛ Ghana foɔ aka ama ɔmo nyinaa te bi ne wiase nyinaa aka no uh, they see 2020 elections as the most peaceful and well organized. Uh, Director of Training at the Electoral Commission has tagged the 2020 general election as the most successful, well coordinated, seamless, and peaceful election organized in the history of the Fourth Republic. Tawa na udi akyiri bi paa. Yeah. Wo nso hu ne saa? Yo, Miki. Na yɛaba no meɛnkye ahwɛfoɔ nyinaa. Na Manhyia North. Edi kan menkɔ region kyɛn ma wontumi ne n'apamfo. Eh, yɛkyɛ mu all region executives. Na menkɔ Manhyia North. Menkɔ kyia Manhyia North mpanimfoɔ nyinaa yɛ chairman um, Ɔpɔn Anthony Gyamfi me all the executives. Na menkɔ constituency polling station executives. Eh, menkyia wɔn nyinaa coordinators. Eh, sɛdeɛ na ɔfata ka no Me nso me nua baa me wɔfaase ketewa baako afiri mu wɔ US na oh. awerɛho sista sɛwa yɛbɛsrɛ sɛ nya akoma su deɛ ɔsɛ ɔsu obi ka kyerɛ sɛ mensu a ɔboa su su paa na wo ho ntɔw because ne ba baako pɛ ɔbaa. Ɛna wasa afiri mu at the saa sɛ tender age ɛha adwen nti yɛbɔ Nyankopɔn sɛ ɔmfa ne kra akwadaa ne kra nsi yie na ɔno nso ɔma no ahoɔden ne awerɛkyekyerɛ. Ɛyɛ Electoral Commission sɛ 2021 elections yɛ kɔ yɛ yɛ yi ɛno the most peaceful elections a sɛdeɛ wɔn hwehwɛ mu kyerɛ no me ne wɔn yɛ adwen. Oh, okay. Yeah, me ne wɔn yɛ adwen. Sɛ wohwɛ right from ɛkwan mu faa soɔ ɛyɛ registration na wohwɛ those days ne nyinaa no me nua na covid 19 aba na ewiase ayɛ huhuhu nso motumi de nhyehyɛeɛ guu hɔ ma yɛtumi kɔyɛ registration wieɛ a yɛ gazette yɛ machines wɔn bɛsesa no ne nneɛma wɔn bɛkeka ho nyinaa baeɛ na wohwɛ sɛdeɛ tete fɛɛse paa ne yɛto aba a ɛɛ nipadɔm a ɛwɔ one polling station a yɛto aba wɔ one place ebi yɛ 1800 ɛne nea ɛkeka ho, but Electoral Commission ne n'apamfo tumi tena ase yɛ nhyehyɛeɛ nkakra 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 saa tetee mu ɛma at least abatoɔ no a ne yɛtoɔ no wotumi hunu sɛ ɛbɔɔ bɛɛ from bɛɛ 1, 2, 3 no na kyerɛ sɛ virtually polling station biara tumi ato aba a obi a ɔnam sɛ ɔbɛto aba deɛ na wato aba. Yɛnhwɛ sɛ yadeɛ yi ɛne de wie a na nipa si ka COVID 19 yɛto aba no wie a nipa bɛwuwu fa hensi he, all these things ɛkɔɔ so no nso, Nyame adom, Nyame adom, COVID 19 no wɔmutumi de protocols no to hɔ enya abotrɛ hwɛ ma yɛtumi yɛ deɛ ɔsi yɛyɛ a kɔbɛ yɛwie yɛ no yɛhu sɛ na na ebi mu ɛpredict no. Nti in all, wohwɛ mu paa na mɛtumi aka sɛ yes, EC ɔbɔ ne ho mmɔden. Yɛnhwɛ adeɛ ɛyɛ 90s a yɛde to abaabaaba, yɛnhwɛ the rate a na ballot box snatching, yɛakɔfa ballot box wei akɔyɛ sei, wei akɔyɛ sei, aba no bi wɔ kɔ a ne yɛtumi to ne yɛtwam yɛ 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 suspend na the next ɛyi yɛatoa so. All these things no, maame no atumi aba yɛ improve ama nnɛ ɔno nso abɛwie ne ka ama yɛhunu sɛ no yɛ system na yɛ use no Ghana ha de to aba no, wo nua, ama na yɛ so ɛyi yɛfɛ sɛ flexible and easy for everybody. Yɛnhwɛ, yɛante sɛ yɛse machine asɛe na ebi a yɛto baabi de ahyɛ no. Yɛhu saa de no, wɔn tumi making sure sɛ backups ɔsɔ wɔn de kɔ everything. Biribi si yɛ nana, at least wɔn sɛ wɔn de backup kɔ biribi na ebesi ano, wɔn de wɔn nya kwan so training all the polling station ɛfɛ ne sɛn agents, ɛkyerɛkyerɛ wɔn kwan bɛfa so a wɔn hwɛ na wɔn making sure sɛ the right thing is done. Yɛhwɛ first no sɛdeɛ ne yɛ collation si teɛ so wɔn ho siesie, wɔn tumi yi collation de ba constituency level ama yɛto aba no yɛka no polling station a first na ɔsɛ nka kɔ region na ahura balloon. So those things no, ɛberɛ a yɛto aba no wieyɛ a yɛde kɔ various constituencies, wɔn keka bɔ mu a yɛ transfer de kɔ region na kyerɛ sɛ basically region hɔ na wɔn hyɛ da nyɛ adwuma biara unless sɛ baabi a wɔn wɔ a little bit yɛfrɛ no sɛ controversy, ebi NDC ne NPP, wesi mi ha mente aseɛ, wesi mi ha mente aseɛ a region bɛhwɛ asɔɔbo, yɛfrɛ no sɛn, constituency bɛhwɛ wɔn ntumi a region aba mu no, wotumi hu sɛ at least ɛma system no flow very fast. Ɛno na ɛka ho ma NPP ne NDC yɛ obi atumi ka so aba no pɛɛ deɛ mɛhunu no region mɛnya no ebi a mi lead anaasɛ mi lose. Sɛ ɔde no korɛ ka ɛɛka asɛm na wadi no kora ma Ghanafoɔ a sɔrɔ mi twɛ wɔn ase na it was showing as early as the next day no na yɛhunu sɛ nneɛma mu ada hɔ ama obiara. Ntim de sɛ ɔhwɛ mu paa na mɛtumi aka sɛ asɛm no a yisi ɛne ne nkurɔfoɔ no ka no deɛ, wo nua, ɛyɛ perfect sɛ ɔmo system election wi a ɔmo yɛ yie is the perfect one we can have. But obi nso bɛka sɛ the same election ɛna EC kan sɛ within 24 hours obi declare results. 24 hours no wɔntumi declare results no. The second one, EC ɛmaa sɛ the declaration will be done at conference center. Eduru hɔ na EC ɛhyɛ no office na o declare results no hɔ. You have Sefwi ɔso ɛhɔ issues a ɛba ho, yɛde Techiman South ɛhɔ issues ɛba ho, wohwɛ Nii Lante Odododiodio ɛhɔ nso issues ɛba yɛ and other constituencies issues to coupled with Ghanafoɔ a ɛfa mu awu first time in a history and at the Ɛnyɛ fourth first republic. time. The number of people who were in these elections no cannot be compared to any other election from 92 at the ɛba. Would you say sɛ ɔpɔn sɛ nipa ewu nyinaa no ne mente me ho ase basabasa bɛyɛ nyinaa no wode compare since Rawlings time ɛto aba a, this one no nam sɛ ɛtumi to ne ntɛm ma obiara firi ɔkɔ ntɛm ti no ɛno ayɛ peaceful Mickey, and ayɛ successful. Mickey, sɛ ɔde firi Rawlings time nnipa ne wu no na ɛdɔɔso so na this time, but Oh, because sir. of ɛnɛ communication ayɛ easy, ɛnɛ communication ayɛ so easy sɛ deɛ ebesi obi ketekete koraa wɔte sɛ ɔte aseɛ. And so when we don't Those have the, days a when we don't have the those the, days the, a tie, those days a ne yɛtumi ka nipa gu nwura mu na wɔnte ka nipa gu nwura mu. Yeah, until you don't have records to show. You don't have the record. I trust na esi, but because of na yɛ communication system no ɛne the media landscape na esua ne nti no na yɛ nte sɛ ɔte aseɛ. Na oka osi maame ne ka sɛ obe declare elections no within 24 hours, right? She said that, but don't forget, ɛyɛ machines na ɔde yɛ adwuma sɛ ɔte aseɛ. Anything can happen, and it is true. There was a delay at the various constituencies and various regions because of mɛtumi aka sɛ because of adwembɔne na intentional on the part of on the part of NDC. Ɔmo hyɛ da, ɔmo hyɛ da ayɛ nte aseɛ yɛ ma mo nfa nkɔ mo nyɛ sɛ na ɔmo ankasa de yɛ ɔmo adeɛ sɛ ɔte aseɛ. Ɔmo de yɛ ɔmo adeɛ saa nneɛma no nyinaa na kɔɔ so. It was an artificial, but maame ne system ɔde gu hɔ no deɛ, wo nua, I can tell sɛ ɔno yɛ perfect, but nipa da sɛ ne yɛ ɔmo adwene sɛ wɔbɛto ɔno tu abɛka sɛ 24 hours bɛ declare yɛ mpere ma 24 hours no declare ɔka sa de ɛsɛ ne kɛtɛ ne NDC fo ama out a mɛkasa so mɛkasa yi sɛ ɔsɛ ɔbɛ declare 24, ɔnyi kura mi yɛn hwɛ. Ɔmo sɛ there are issues ɛwɔ ho a wɔsɛ ɔmo yɛ. What was the issues? It was intentional so na ɔbɛtumi aba baka bɛba ase maame na bɛka sɛ ansa ɔka so ɔbɛyɛ sɛ ne wantumi anyɛ. It was intentional. You know Dr. Ivan Chambers. Right. Ɛna ɔka sɛ abatoɔ wei no yɛ yɛ yɛnya good image ɛwɔ outside country. Ne nyinaa no ɛne sɛ ewuo no a bɛba mu no ama sɛdeɛ amanaman ahodoɔ no hwɛ yɛ suaeɛ no, this elections no, there has not been that lesson. Oh. Ewuo dodoɔ sɛn na baayɛ? Ewuo dodoɔ sɛn na nipa baayɛ? Bɛyɛ nson, one person koraa no sɛ ɛyɛ life o. That is it. Ɛyɛ no kura sɛ one person yɛ life, but sɛ osi ka wuo te sɛ deɛ yɛ triple nipa gu amena mu ne yɛ kata so. Ɔmasa nipa yɛ adeɛ ɔsa yɛ yie, nipa yɛ adeɛ ɔsa ɛyɛ kwan bɛɛ so na nam sɛ wuo ne baayɛ. Was it the fault of the EC or the fault of the people down there? EC the measures egu hɔ, perfect measures to aba ne kɔ fie mɛnkɔ nkɔfa ballot box yɛ hɔ na security service bɛka kyerɛ yɛ sɛ wo bɛtra sɛ bɛfa ballot box bi a n'asɛm bɛto wɔn anka. What happened? Wɔn mu wu yɛn asɛm bɛ na fa so ɛde baayɛ. Obi wɔ hɔ a nkɔfa hwee, obi wɔ akora akɔla bi wɔ kɔ ne baabi. Ɛna spray bullet ɛkɔ kaa no, ɛdeɛ na ɛbaa spray bullet kɔ kaa akora, ɛyɛ chain, ɛyɛ chain ɛna maa saa de ne nyinaa kɔ baayɛ sɛ ɔte aseɛ. Ɛyɛ chain, ɛyɛ number of things. Yɛsi to aba mímí n'o tu yi mi kɔ tu bi mi tu yɛ ma firi hɔ yɛbɛka ma ba bɛdwa yɛ kan etuo kan mi nti ɛyɛ dɛ na san ne ma wei nyina ba. Nti ekyirɛ yɛn sɛ wɔn to fo sɛ katakata kɔfa kɔ ɛne those things na ɛmmoa ma abatoɔ nkɔ so no, yɛ eliminate, yɛnya yɛntu mmeranteɛ no fo, yɛnya saa de no na nipa na wɔbɔ ɔpaa sɛ kɔyɛ saa de no wuwu a onyina hɔ. Ɛna sɛ Yɛsie wɔ asa. Ɛmfa sra ɛmfa ma Malam Mohammed Spiritual and Herbal Center ɛwɔ Kwawu Atibie. Malam se sɛ awoɔ ɛna waware na ɛma bɔmmɔden no bra na ɔmmoa wo. Saa nso na sika ɛna ho ayɛ den a obɛtumi aboa wɔ adwuma a woyɛ no bɛpagya na afei sika atumi aba wo nsɛm. Wopɛ bambɔ de ama adwuma wo mma ne wankasa wo ho a, bra na wontumi mmoa wo. Wɔse bɛyie bi tumi bi na ɛha wɔ ɛna ɛma wo ho ntɔ wo a, woba a bɛyie no tumi no bɛfa ne kwan na wo nso no watumi anya ho afa wo kwan. Sɛ ɛdam bi ɛna obusuani bi abɔ anaasɛ twerɛ na wabusuani bi wo ba no wanyini nso da so adwo nso a, Malam sɛ bra, ne nyinaa no obɛtumi aboa wo ama ɔhaw no nyinaa ɛto atumi atwa. Wɔse mo a mopɛ adwuma ayɛ a monya bie no akwantuo ɛna ho ayɛ den a, woba a wɔbɛbie kwan no de ama ɛwɔ Allah ɛdi mu. Na ɛyɛ fasting koraa deɛ, wokɔ a Malam Onyame nwosa no adɔɔso paa ama wɔtumi aboa afoforɔ. Kwawu Atibie, Asikafoɔ Amantam, Eastern Region hɔ. ɛna abɛhu Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center. Wobɛfrɛ no ɛwɔ 0246 647 247 0246 647 247 247 hyɛ ne nso sɛ ɛbɛnada biara 7 to 9 pm ɔwɔ Kumawu TV live na afei watumi ne wo adi nkɔmmɔ nti ɛnɛ yi nyammerɛ na ɛtumi ɛhwɛ malam ɔfa electoral commission ɔmo de assessment aba so far the best. Meda ase. Ɛɛ me nua, yɛ a na kasa bi wɔ hɔ a yɛ a na ne ka na ɛden. Ɛne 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 ɛmɛ nka. Yɛ a na ohunu sɛdeɛ obesi ayi so saa adeɛ no de ama ama no. Hmm. Ba deɛ ɔbɛka ne sɛ NPP foɔ yɛ nyaatwom papa. Ɛne me nua te hɛ ka kyerɛ yɛn sɛ wɔn a ewuiɛ no wɔn ahyɛn bi nti ɛna wɔn wuiɛ. Na yɛ me dɛ sɛ twee n'adwene si n'aso sɛ 14 year old girl a wɔnam ne baabi o 14 year old girl first time in Ghana history a yɛyɛ yɛayɛ registration a yɛfile nomination presidential nomination na yɛnni certified register okay mm. first time ebi nsi da first republicans yi yɛhyɛ aseɛ mm. sɛ 29 years ni mm-hmm. meboa 2022 ne yɛnyɛ 30 years mm-hmm. meboa sɛ 1992 deɛ hyɛ aseɛ sɛ yɛyɛ yɛyɛ nomination na makɔ peke me form as a bi a yɛmfa ne sɛ mp anaa presidential candidate na registration book na ɛwɔ hɔ no yi si ntumi certify yɛ ebi nsi da ebi si afe wei hwɛ bankyeɛ bankyeyɛ a egya na kyerɛ mhm. na nka yɛ da bi a yɛka sɛ sɛ woyɛ adeɛ nka nyɛ wo akora na abɔ wo ho aba so mhm. ba obi a wabɔ paa na onim deɛ ɔyɛ no ɛna ɔno ayɛ a na wakɔ gyina bi ma yɛ adeɛ o ma yɛ adeɛ o ma yɛ adeɛ o sɛ woyɛ adeɛ nka obi na ɛka ebi nsi Ghana abakwasɛm mu da sɛ wɔnim a yɛka akyerɛ no na ɔmma yɛ bi wɔn sɛ na wɔka sɛ na Rawlings time na ɛyi tv ni hɔ na tv ni hɔ yɛto aba na obi win a na yɛn dikrɛ na yɛn te hmm. sɛ na tv ni hɔ na radio ni hɔ social media no ne wei no mekyerɛ sɛ na tv ni hɔ na radio ni hɔ ba na nteto yɛto aba de ɔwe ne yɛyɛ declare na tv wɔ hɔ at that time thank you na nɔɔso saa thank you eti yɛka meka mu na te ase sɛ since 92 to 2020 election yɛn to aba ma nipa more than eight and seven nwu da ɛka Akufo Addo ɛberɛ wei so eti saa mogya no egu wɔn NPP foɔ egu wɔn tiri so wo pepa ɛnyɛ ye ɛnyɛ ye. Wɔn na ekum nkurɔfoɔ. Yes NPP foɔ ɛne Nana Akufo Addo mo ɛna wɔn nwu yɛ biara wɔn kum wɔn efi sɛ wonya deputy speaker etumi bɛ gyina abɔntene Joe Wise ɛbɛka kyerɛ sɛ wɔn mu wɔn wu yɛ no kɔfa ballot box nti ɛna esu tu wɔn. The whole deputy speaker of parliament o a amanfoɔ hwɛ no sua no nti wobusa ho sɛ sɛ ɛyɛ ampa mpo sɛ sɛ wɔn kɔfa ballot a ɛwɔ sɛ yɛsu tu wɔn ku wɔn because me ne wo kasa na Carlos Ahenkora NPP MP Tema akɔfa ballot paper ɔngye kɔ de wawe ne sɛ apɔnkye ɛso ɔnam hɔ party no ansanhyɛn no party no ansanhyɛn no wɔnenam hɔ nti yɛmusa yɛn ho sɛ nyaatwom no efiri hene? Number two, ebi nsii da ɛwɔ yɛ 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 yɛabrabɔ mu sɛ yɛayɛ election wie na yɛ declare election na form 13 na electoral commission kaa sɛ ɛno na wɔde bɛ declare election no na wɔamfili form 13 no yɛkɔ supreme court yɛn nyinaa yɛhunu yi form 13 no electoral commission ntumi an declare form 13 no yɛnhu bi koraa sɛ yɛhunu deɛ ɛrekɔ so wɔ Techiman Wenchi high court mm. ama yɛn nyinaa yɛhunu sɛ sɛ electoral commission yi ka sɛ wɔyɛ collation no ɛyɛ declaration sɛ ɛnyɛ nokorɛ Wenchi high court atumi adeclare mm. ɛnyɛ ɔnwanwa 1992 menie wohu sɛ NPP foɔ mpo ɛka sɛ stolen verdict wɔn nkɔ parliament no wohu sɛ NPP kɔɔ court sɛ wohunu MPs a ND, NPP nyae ne deɛ NDC nyae meboa even in 2012 ɛna na Akufo Addo koraa kɔɔ court sɛ yɛwia no no wohunu parliamentary seat a na wɔwɔ ne parliamentary seat a na NDC wɔ a ɛno yɛ clear indication sɛ sɛ wohwɛ parliamentary seat koraa a wɔwɔ no a ɛkyɛ sɛ ampa Akufo Addo lusu 2012 no but ɛnɛ me ne wo kɛsɛ yi korɔno ne dwirim ɛne kɛtɛasehyɛ porɔyɛ yɛn power ɛna ama ɛnɛ Akufo Addo ne ne NPP koraa wɔ 137 137 because secondary yɛ ɛyɛ ketan sɛ ɛwɔ court sisi ame no kɛsɛ meboa ama yɛabɔ electoral commission ne NPP foɔ ka 20 million bi ama wɔn atua sa wɔkae me ne wo kɛsɛ wɔnkyi. Yɛafa Electoral Commission 40 million. Ama nnura yɛ Electoral Commission korɔ na yɛasa afa no 20 million. Because of nokorɛ bi a wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛka nti. Nti saa Electoral Commission wei bɛtena ase na wɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ the best election a wɔnim deɛ wɔreyɛ wabɔn. Ɛte sɛ obi a na ne kɔ school na wadi 13 na ɛnɛ wabɛdi 11 na ɔse mayɛ adeɛ na nso wodi first na wokɔdii 3 na papa ɛbo woɔ. Ɛnkyɛe koraa ɛna EU observers ɛbɛka kyerɛ yɛn sɛ election no a wɔn yɛɛyɛ no mfomsoɔ ABCD wom na mmom baabi wɔn mfomsoɔ a ɛwɔ mu paa yɛ declaration no collation ɛne declaration collation center wɔn anka EU. Ba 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 sɛdeɛ electoral commission assessment a wɔde aba yi kyerɛ sɛ ɛɛ sɛ ɔha wei nyinaa koraa baeɛ a wɔde compare deɛ atwa mu akɔ no ano a wɔtumi hu sɛ wei no yɛ the best. Nti na meka sɛ electoral commission sɛ nyɛ nyaatwom ne ayi no ɔyɛ deɛ na wabɔn papa. Yɛato aba since 92 abɛpem yɛ ebi nsi da sɛ election no both NPP ne NDC nyinaa abire mu sɛ vote a NDC nyaeɛ ɛnyɛ nokorɛ, vote a NPP nyaeɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ebi asi da. Mebisa o. Sɛ NDC wini a wɔse mayɛ adeɛ, electoral commission adwuma a ɔyɛɛ yɛ ano. This this year election a yɛ 2020 MD MPP wɔn campaign manager ka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ electoral commission na ayɛ korɔn no awie aba no bi de ama John Mahama ɔka yɛ anaa wanka. Na vote a John Mahama nyaeɛ no ɛni kwan sɛ nka ɔnya saa ɛna electoral commission no awie ama no na wo electoral commission ka sɛ wabɔ ho mmɔdene. NDC nso de the same electoral commission no kɔɔ kɔɔto sɛ aba a wɔde maa Akufo Addo no ɛnyɛ nokorɛ, ɛyɛ korɔno, ɛyɛ dwirim, kɛtɛasehyɛ ana ɔyɛ kanasikyire kwan so ma Akufo Addo bɛ winneeɛ. Nti both party no nyinaa bire mu sɛ wɔ adwuma a woyɛɛyɛ ansɔ ni ne na ɔbɛtena abɔntene ka sɛ wayɛ adeɛ wabɔ ho mmɔden a na kyerɛ sɛ wabɔn na kyerɛ sɛ wabɔn because Ghana bakwasɛm no ɔho ma ɛma no nyɛ sɛ yɛato aba yɛnto aba wɔ Ghana da o mm. yɛato aba wɔ Ghana da nti president yɛ a yɛhwɛ deɛ adaa no esii yɛ mm. anaa meboa mm-hmm. na yɛhwɛ 2012 ɛyɛ a yɛto aba wie yɛ Nana Akufo-Addo kɔɔ ɛyɛ ɛkɔɔ kɔɔto no 2013 no Afari-Gyan mɛtena ɛyɛ ha ɛyɛ ɛyɛ kwan sɛn Supreme Court. So 2012 yes. 2013 no election petition no wɔn mɛtena Supreme Court. judge no n'anim ama ya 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 yɛamusa no mm. ɛkwan a wɔfaa so yɛ election no sɛ maame wonim sɛ efi biara ni wɔ adwuma ho a adɛn na ɛnɛ yɛde wo kɔɔ kɔɔto na wodwaneeɛ wampɛ sɛ ɔba bɛtena mu akyerɛ Ghana foɔ sɛ ɔdwaneeɛ anaasɛ ɔfa no sɛ mmara no ma ho kwan sɛ tie ɔfa ɔfa mmara no ma ho kwan ba wompɛ sɛ obiara bɛyɛ doubt ɛwɔ n'adwene mu no w'adwene na kyerɛ sɛ ɛyɛ common sense ɛnyɛ m'adwene obi a ɔyɛ badwene ba biara bɛhunu sɛ mm. Wompɛ sɛ efi biara bɛtetare wo ho, na anim sɛ adeɛ a woyɛeɛ no yɛ nokorɛ no, mm. adwene nyansa, common sense bɛka kyerɛ sɛ tena mu. Yɛn mu sɛ akɔhyen yi ano ne sɔre kɔ. Mebaa yei, wo studio ha na meteɛ. Mm. Ɛna mekɔduruu fie, yɛse korɔno bi akɔ so. Mm-hmm. Wo nso wonim sɛ obiara hwɛ me television yi so sɛ maba wo studio ha. Mm. Nti sɛ yɛaba sɛ yɛbɛbusabusa yɛn ano a, adɛn nti na wɔ sɛ meka kyerɛ police anaasɛ CID ni sɛ me deɛ mekɔ si deɛ nti menni asɛm biara ka abɛ me ne biribiara de sie ɛwɔ sɛ mekɔ na meyɛyi ma no nka sɛ oh mekɔ deɛ saa tam a moka saa deɛ sie na menni hɔ madanseɛ ni wei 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 ɛberɛ a mɛka sɛ wɔ mmara no ma me kwan sɛ mepɛ sɛ mekasa anaa mempɛ sɛ mekasa no na wowɔ biribi a wode asie to you no deɛ ɔmo ka sɛ eh, they have been successful compared to other we no elections no ohun sɛ nte saa ɔho. Ɔpanyin nyɛ me na mehunu Ghanafoɔ hunu first time a yɛato aba ɛwɔ Ghana ha a nkurɔfoɔ bi a wɔwɔ Ghana ɛntumi anto sɛ ɔka saa Santrofi Akpafu ɔmo ni MP ɛne ɔmo ni MP ebi nsi Ghana abakɔsɛm nti wo asɛ journalist no koraa no sɛ nipa no ka saa asɛm wɔ yi a nea akokoduro ka kyerɛ n'anim sɛ maame w'adwuma no a woyɛ yɛn deɛ ɛɛtan sɛ meba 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 ɛhɔ no Wode soboɔ no bɔ electoral commission because ɛnyɛ electoral commission na ɛka sɛ ɔmo ɔmo nto aba you know that. Oh dabi wo kasa nso a na wo so wonim deɛ woka. Electoral commission na ɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn bɛtumi ato aba. Nti on the 7 January na yɛkɔtɔ on the 6 January ɛna wɔn meba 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 ɛna wɔn de letter ɛkɔma wɔn sɛ electoral commission ne ka kyerɛ ne sɛ wɔ create constituency foforɔ ɛde ama wɔn mo na wɔn de ato aba nti on the 6 January adeɛ bɛkyea me akɔto aba ɛna electoral commission di communicate kɔma wɔn sɛ yɛntumi ancreate ama mo eti mo mo to aba no kɔ bonkum anaa nifa a ɛnyɛ yie nti ɛyɛ hwan na ayɛ. Right, Ɛna ɛnsa ɛyɛ hwan na yɛmfa ayɛ aseda sɛntrani ɛmfa ɛyɛ hwan na ayɛ. ɛma wo a wohwɛ yɛn na yɛmfa bi ma God's Way Casket Shop kwawu atibie eh, sorry. Eh, Kumase Asafo Labour Runabout ɛna eh, God's Way Casket Shop wɔ se wonya yie a bra na ɔntumi mmoa wo. Efunu adaka wɔbɛtɔn bi de ama wopɛ bi nso atu a akɔgu shop atɔn obɛnya bi de ama wo. Price no wɔ fam paa na God's Way se yɛnka nkyerɛ sɛ ebia na wone sika koraa de bɛtɔ a woba a ɔbɛboa wo de afiriw na woyɛ yie no wie a wode sika no abɛtɔ bi a wɔfaa no ambulance ɛna wopɛ anaasɛ ɛɛ video ɛna wopɛ sɛ yɛbɛtwa ama wo a ne nyinaa no God's Way ayɛ krado sɛ ɔbɛtumi ayɛ de ama wo. Kumase Asafo Labour Runabout hɔ ɛna wɔn kɔ na master to ɛne nkurɔfoɔ no mmoa wo. Ɛyɛ 0243 737 457 0243 737 457 Ghana baabi a wɔ biara no bɔ mmɔden ara na frɛ no ɛɛ sɛ ɔsɛ ɔde sika mu koraa de brɛ wo a ɔde nyinaa brɛ wo brɛ a ɔnyɛ wo hwee bɔ mmɔden na frɛ na ɔntumi nyɛ wo so fa ɔdwenkyerɛ no bra ne nya mmerɛ nkenkan ɛmfa ma video nso a fa bra yɛbɛnya mmerɛ abɔ atumi de ama wo na deɛ nkɔmmɔ a yɛdi no wɔn nso yɛtumi ato nkan electoral commission wɔn se wɔn hwɛ from 1992 yɛhyɛ the fourth republic ase a wɔn mmɔdenbɔ asɔ ani paa 2020 general elections no asen ɛɛ bere bi a yɛde ato abɔ Ghana wɔn nso so wotu bi wohunu bi wohu ne sɛ fa adwenkyerɛ bra na yɛn kenkan ntumi mfa mma wɔn ɛɛ lawyer Kisi Agyabeng ɛna ɛnɛ yi Godfred Odame Minister for Attorney General ɛɛ atumi anominate no ɛna akɔma dɛ mmara no ɛkyerɛ Special ɛɛ Prosecutors Act no ɛɛ Act 13 clause 8 no ɛkyerɛ sɛ sɛ obi edi akonnwa no as a special prosecutor na ɔka sɛ ɔnni bio a within 6 months ɛwɔ sɛ ɔmampanin anaasɛ ɔman no ɛsan yi nipa foforɔ a ɔbɛsan akɔdi n'adeɛ. Ɛno ɛna 6 months no papa Martin Amidu ɛkɔɛ na aso ne sa ɛnenam so ɛma Attorney General atwerɛ krataa de akɔma ɔmampanin sɛ bɛyɛ a onyi lawyer Kisi Agyabeng na ɔma medi Martin Amidu adeɛ as a special prosecutor. Yɛnhwɛ video wei, conversation kakra bi a Kennedy Agyapong ne Kofi TV nyaeɛ na afei lawyer Kisi Agyabeng nso ɔno nso response ɔde ma yɛba a yɛbɛdi ɛho nkɔmmɔ. A whole lawyer ɛbɛgyina bɛka sɛ yɛnkɔbisa Kennedy Agyapong. Wow, wɔyɛ cheap ne se ne se tantantan ɛna ɔde ka nsɛmfo ɛna obiara di n'akyi. Lawyer ɔno odefend criminals, criminal bi a ɛwɔ wiase biara Kusi Agyabeng na ɛpɛ sɛ ɔkɔdi ma, it means he's a criminal. Saa owura no mesi mi mbɔ ne din. Wonim deɛ nti a membɔ ne din? Ɛnyɛ sɛ mentumi mmɔ ne din o, membɔ ne din because he doesn't deserve me mentioning his name. I only mention people who I regard. Megyae ne din bɔ. To me no, ɔni din. Memmɔ ne din. A whole lawyer ɛbɛgyina bɛka sɛ yɛnkɔbisa Kennedy Agyapong. Wow, wɔyɛ cheap ne se ne se tantantan ɛna ɔde ka nsɛmfo ɛna obiara di n'akyi. Lawyer ɔno odefend criminals, criminal bi a ɛwɔ wiase biara Kusi Agyabeng na ɛpɛ sɛ ɔkɔdi ma, it means he's a criminal. Right, nsa mu akɔ aba lawyer Kisi Agyabeng ɛna afei akɔmprɛ ko Kennedy Agyapong ɛna ɔte wɔn ka no. According to Kennedy Agyapong, sɛ yɛde ɔno no statement no ɛasɛse Kisi Agyabeng a, na yɛ sɛ ohunu sɛ lawyer Kisi Agyabeng criminals a wɔ Ghana no ɔmo ɛna ɔno no edefend ɔmo, nti wɔn nsa koraa mfata sɛ ɔbɛyɛ lawyer koraa ɛwɔ ɔman Ghana. Ɛnɛ yi nominate no sɛ ɔmɛyɛ special prosecutor ɛmfa mmoa na ɔman no ntumi ntu kɛtɛasekyɛpɔn ne kankan ase. Ɔfa menua papa ɛwɔ ne mu no yie. Oh, me nsa da nim no dadeɛ kakra me nim fa ne ho sɛ Kisi Agyabeng deɛ ɔne Godfred Odame ɛyɛ nnamfoɔ paa, ɛn deɛ obiara nim. Ɔyɛ chairman of the Electronic Communications Tribunal. Wɔn problem I have with NPP ne sɛ Nana Akufo-Addo wɔma ne nan si fam asɛ nnipa mmienu mmiɛnsa bi na edi tietima papa no. Dabi ɔkyerɛ daako ne ne team ɛna ɛkyerɛ Nana Addo deɛ wɔnyɛ. Wɔn kɔ Supreme Court yi from 2013 up to 2021 yi, wɔn na kɔ defend the NPP. Wɔn na deɛ ti a meka saa ne sɛ ɛbere a wɔn de yɛwura Martin Amidu baayɛ no, wɔn so MP NDC foɔ mu ara mu mu ana ma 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 yie ba wɔn de ne baayɛ no, obiara nim sɛ Martin Amidu bɛ faili ofeeli yɛ no a yɛreka no, wɔn ka kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ NDC adwuma. NPP foɔ no bebree sɛ yɛ kan ana kɔ NDC ni deɛ ɔkɔ afa ne sɛn ɛba ɛno nti ma ofeeli yɛ no, yɛntumi nka ne failure ne yie because NPP foɔ no anim sɛ ɔnyɛ part of us. Yɛnim Akoto Ampaw. Yɛnim ɛyi papa yɛ a kakraka ne na wɔyɛ wɔn leading council wɔ 2013 deɛ yi. Ɔkɔgyina MP a Rawlings bɛyi tu no wɔn tu tia no. Ɛyi a na ɛɛ. Philip Addison. Yɛnim no. Ɛna yɛnim a lot of lawyers a wɔn yɛ lawyer to ND NPP. Yɛn yɛ mu bi yɛpɛ sɛ wodi nipa a obetumi ayɛ adwuma no the voice of politics na wobɛnya convention sɛ ɔne mo ideology ɛyɛ pɛ. In fact, pɛ deɛ Kennedy Agyapong ho kan. Kissi Agyabeng yɛ criminal. Nyɛ me na meyɛ o. Na Kennedy Agyapong nso nyɛ wɔ bi a wɔwɔ NPP mu a wɔbɛka asɛm a wobɛdoubt no. Wonim deɛ ɔka. Wonim deɛ wɔka. Nti sɛ Akufo Addo yɛsi bɛko kɛtɛasehyɛ na akɔfa wɔ bi a ɔno yɛ criminal sɛ ɔmɛko kɛtɛasehyɛ a, number one, edi nka wadi wadi nka afeeli ɔman no dada. Na sɛ akɔfa wei ba a, meaning sɛ agenda bi na ɔmasɛte ato hɔ. Nti yɛ deɛ yɛnsu yɛsu Nana Akufo Addo brɛbrɛ o. Yɛnka sɛ owu a ɔmfa yɛn nkɔ. Nneɛma papa biara na obɛfiri NPP mu aba. Because wohwɛ Nana Akufo Addo ne first 100 years in previous ɛne ne saa 100 years yi a yɛwɔ mu yi a, wohu sɛ Nana Akufo ne biribi a wɔyɛ bi a ɔnkɔ n'akyi. Sɛ abrabɔ yɛkɔ yɛn anim meboa. So wohwɛ 2017 a, asat ɛnɛ 28 meboa, 28 March, April meboa. Ne Nana Akufo Addo ayi ne ministers, ne deputy ɛne ne MMDCs awie meboa ka kyerɛ me sɛ meboa. Na abrabɔ sɛ nka yɛbɔ kɔ yɛn anim. Ɛnɛ me ne wo kasa yi, even deputy ministers koraa nomination na aba, no CEO, no MMDCs. Meaning sɛ Nana Addo abrabɔ ne deɛ ɛbɔ kɔ n'akyi. Because first na na wonni experience koraa no, na so wopɛ ntɛm. Ɛti sɛ na yɛnka wanya 4 years awɔ administration na wabɛnya experience. Nti yɛ deɛ wɔn ara na di wɔn ho ba yɛn yɛ teke Kennedy Agyapong asɛm no serious. Wɔn sɛ obusa sɛ wonim no, meka sɛ menhyɛ da nim no, ba deɛ menim ne sɛ Godfred Ɔdame deɛ ne pɛdipɛdi a wokɔ wohwɛ ne profile no a, wɔn ara mpo ne thesis bi a wɔyɛ yɛ bi a Godfred Ɔdame no mpo ana ɔde ne yɛ ne referees ne ade. Nti wei ayɛ sɛbio ɛnamfoɔ friend family and friends Oh, no ba sɛ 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 rotational ayi. Me yɔnko ne ɔfa ata nkyerɛ sɛ meyɛ NDC ni o. Mekyerɛ sɛ oh na sɛ ah me enti wayi ayi agyabin so ɔnyɛ NPP ni a NPP ɛne sɛ sɛbi o sɛbi nyame mpom nka NPP fo yɛ cheap papa sɛ wɔn nka ɔnyɛ NPP ni na nka NPP fo asan akɔfɔ ɔno nso sɛ wɔn mmra mɛyɛ prosecutor eti ɛyɛ clear indication sɛ ɔyɛ pure NPP ni. Ɔnyɛ politician. Ɔnyɛ ɔnyɛ. Agyaben wɔyɛ politician koraa sene wo, wɔpɛ NPP no koraa sene wo. Meka me kyerɛ wɔpɛ NPP koraa kyɛn wo a wote ya. But ɛnyɛ no na hia o. Sɛ adwuma no a yɛde hyɛ ne nsa no, obetumi ayɛ ne yie sɛ Ghana ni. Na Kennedy Agyapong sɛ wo a woyɛ criminal, wo ne wɔn na ɛkɔ ɛkɔ ba. Wonim kokainfoɔ, nim wiifoɔ, nim wɔn a wɔbɔ ɔman no ka. Ɛbɛyɛ dɛn na wɔn mu bi kɔyɛ bɔne abɛnya akokoɔduro akye wɔn anaasɛ ɔde wɔn akɔ court? Ɛno ne baabi a ɛwɔ sɛ Ghanani bi ade n'adwene kɔ o. Nnipa no a yɛreka no, ah, Kennedy Agyapong se lawyer koraa, ne kura koraa sɛ nka yɛma ne kwan ma ne practice lawyer koraa wɔ Ghana. Wanka. A wɔka yɛn anaa wanka. Na yɛde ne kɔto special prosecutor. Nti ɛyɛ agenda NPP asɛte but meda ase deɛ yɛreka kyerɛ wɔn ne sɛ adwuma no ayɛ dene ama Akufo Addo kɔso na Nana Addo ahunu sɛ wafeeli ɔman no big time. Yɛba hɔ. Tom Ernest. Mickey. Lawyer Kissi Agyabeng eh, ne ho kɔmɔ na yɛdie special prosecutor but ɛbaa eh, yi ya no na Ghana fo akɔyi aba sɛ ah eh, papa no mu nim no a kede Japan nim ne paa o. Ken nso deɛ nim sɛ ɛba sɛ obi a ɔnyɛ CID ni nso no wɔwɔ issues paa wɔ Ghana ha sɛ yɛwoyɛ anaasɛ firi ebi ade kene de bɛhyɛ hɔ na yɛsɛ wɔn yɛ special prosecutor obi nso a yɛsɛ wɔn ne criminals ɛna edi le wɔ ɔman mu a ɛbɛyɛ yie ni. Yo Mickey mɛda ase. Na ɔfa ata ɛkasa fa Electoral Commission kɔfa kɔɔto nsɛm baabi na deɛ mpɛ sɛ meboa no nie sɛ ɔwɔ problem mu a ɔmble mu ne lawyers ɛne Asiedu Nketia na ɛnyɛ yisi ɛna ɔsɛ ɔkɔ ble mu no ɛyɛ wohu sɛ mmerɛdie no ɛyɛ tactics ɛyɛ strategy ayɛ sɛ coaching kɔbɔ bɔ nti strategy abɛfa no sɛ wofa na opponent ne to kɔkɔ a ɛno ano no wodi sun saa na ade aba fie ɛno bi na ɛdii wɔn mo no wɔte aseɛ ɛɛ wo na yɛn yɛ dea ne yɛka wɔka sɛ Electoral Commission ɛde. pink sheet ba ɛyɛ de pink sheet kɔɔe. Ɔno no deɛ ɔde man na ɛde kɔɔe. Ɛna ɔmo yɛ sɛ na ɔmo fɔ original man yɛn fa nkɔmpɛ. Ɔmo ɔmo kɔ no adansi dɛ ɔmo de kɔɔɛ wɔ yi. Sɛ na ɔmo gye ɔmo ho di sɛ aba no ɔmo awini sɛ na ɔmo yɛ dede ɛma Ghanafoɔ nyinaa te yɛ na kɔ ɔmo kɔ no na nkɔm de ɔmo adansidie kɔ na nka maame no ɛde ɔno deɛ na ɔte maa mo no duplicate ɔde original no aba abɛ prove mu duplicate hmm. ɛno bi ɛna akɔsi wɔ Techiman Techiman biribi ansi yi o mo na ebu abɔ mo ɛna mo ayɛ din wɔte aseɛ ɛɛ ɛyɛ ɛgyaben ɛɛ mɛma no mo ɛne yɔ hmm. na yɛada no ase ɛde nyankopɔn ase sɛ at least nyankopɔn de akyɛdeɛ bi kyɛɛ no saa akyɛdeɛ no, watumi anɛkyɛ akyɛdeɛ no ama no abɛyɛ agyapadeɛ de ama ɔman mu no nyinaa. Sɛ woyɛ babunu na woyɛ aberanteɛ na sɛ wohu sɛ nnipa dasani bi aberanteɛ bi atumi atu anamɔ abɔ bra bi a ɛyɛ fɛ na ani ka a na ɔde no ayɛ sɔhwede ɛɛ asɔso ɛɛ vɛndɛn hwɛsodeɛ na wo nso woatumi abɔ abrabɔ no ama no asɛ no afata sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye no wo nso no wobɛtumi ayɛ nea woayɛ nyinaa Ghanafoɔ nso anya ho mfasoɔ because sɛ mehwɛ ne reading ne profile ne pedigree mhm. ɛne ne age a I can say sɛ ɛɛ ɛm sɛ about 43 years right mm. mm -hmm. He's ɔyɛ me age mate because ɔkyɛn mi kɔbɛkyɛn bɛɛ just one year kyɛrɛ mɛkyɛw n'ase na baabi a wakɔduro no, ɛyɛ mu ne dɔ ɔne ɛde ma. Ne yɛsrɛ Nyame sɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma no sɛdeɛ ɛsɛ no fata. Na menim sɛ baabi a ɔde ne nimdeɛ ne n'animonyam akɔduro no, ɔntena hɔ ma obiara mfa ne nsa ho mo bɛyɛ n'ataare mu. Ɛna I know sɛ yɛse na panin wɔ hɔ ansa na yɛwo ɔhene wɔte aseɛ okay. yes panin wɔ hɔ ansa na yɛwo ɔhene matete nsɛnsɛm na wosa ɛna ne age no wosa wosa wontumi no masa yɛ otumfoɔ nana daase berɛ ekuro wura asanteme wura ɛmɛ ɔba bɛdi adeɛ na ahemfo akɛse akɛse wɔ hɔ ne bebree kyɛn no ne fie na ɔwɔ abusuapanin wɔ hɔ mm. but Ɛnam sɛ ɔna ɔsɛ ɔdi adeɛ no, ɔbɛdii. Ɔdi adeɛ no, sɛ ɔtena ase na ɔka asɛm na ɛbɔ wo a, wogye tom. Te aseɛ? Mm. Na menim sɛ sɛdeɛ Martin Amidu na wanyini ne pedigree na ɛkɔ soro yie mm. wontumi nsisi no Ba yɛ maa no deɛ ɔsɛ de ma no nyinaa at the end of the day deɛ na ɛkɔsi yɛ ɛyɛ blame game na ɔde firi hɔ nti ade no sɛ wobɛtumi anyɛ anyɛ wo age ɛnyɛ wo age ɛyɛ wo nimdeɛ ɛne nyame adom ɛna bɛtumi ama wadi atu saa namɔ no and there's no way Nana Dankwa Akufo-Addo nim sɛ ɔyɛ aberanteɛ ɛna ɔde maa no nti sɛ kɔba sɛ otu anammɔn bi na papa ne there's no way so president betumi afrɛ ne sɛ fa ha ne si ha no president will never do that ɛna ɔyɛ nso a ɛnyɛ adwuma hmm. because ɔyɛ lawyer ni Nana Dankwa Akufo-Addo nso yɛ lawyer ni he understand the ethics of the law. Hmm, nti nti lawyer ni bi yɛ no obetumi ɛpusi no akɔhyɛ baabi ɔho. deɛ mekyerɛ wo ne sɛ can't influence any lawyer. lawyers ne dɔɔso lawyers ne dɔɔso good but ɔno ne eyi no mhm. pɛɛ ne nim deɛ ne baabi a wagye adwuma akɔduro no mm. ɛne ɛdi ayi na no say he can do the work. should we take the statement from uh, Kennedy Agyapong serious anaa. Kennedy Agyapong ɛne mhm. Agyabin case ɛyɛ personal issues that time he was a lawyer mm -hmm. he was a private lawyer to somebody. okay. Kennedy Agyapong ɛnso yɛ ne ɔyɛ ɔyɛ ɔde ne ho. sɛ ɔte aseɛ mhm. ɛna case bɛɛ na ɛbaayɛ ɔma ɔkɔ kaa saa mhm. in law mhm. yɛwɔ obi a ne deɛ nso the criminal issues nkwa no handle ɛyɛ part of his profession so you may have your difference with him but ɛnyɛ adwuma no a wɔyɛ no you understand because ɛkɔba sɛ kennedy fii sɛ anamontu a wɔatuo no ɛnuo so ɔprotect no ɛna wakɔyɛ nti ɛyɛ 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 personal issue within with this people but me As obi a makɔ sukuu a sɛbe ɛɛ me me ti nneɛma kakra aseɛ no, deɛ Kennedy Agyapong kaeɛ no, me me nfa nyɛ ne sɛ yɛ profession. Okay. Ɛna ɔyɛ adwuma na ɔyɛ. Ne profession ne sɛ obe defend criminal. No, yɛwɔ mo sɛ yɛwɔ ke tie. Na meba meba na wasan bɛyɛ special prosecutor a ɛɛ wɔn nso wɔn bɔ ɔman ne korɔ no no nso no they are considered to be criminals. Oh, Mickey. Ɛni mm -hmm. nti na yɛ se. Until you are you are proven guilty, guilty. You can't say sɛ nipa no adeɛ a wayɛ no. Okay. Nta wusa sɛ should we take the Japan statement serious? No, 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 say sɛ ɔna mi ka sɛ ɛyɛ ɛyɛ personal issues ɛyɛ ɛyɛ abufo na ɔde kasa yɛ. Oh sir. Yeah, yes, that's what I will say it. That's how I will say it. Right. Do you understand? Mm. Eti mi nua sɛ mi nua Ajabi bɛtumi ayɛ adwuma efiri yɛn politicians mm -hmm. especially efie NPP. Yɛn na ebɛtumi ama na yɛ adwuma no in a sense sɛ sɛ wɔn a yɛde ministerial positions CEO positions ama wɔn wɔn anamɔnto na wɔn dwumadi wɔn bɛdie sɛ ɔte aseɛ na wɔbɛyɛ wɔn adwuma fan na obi nkonya amaneɛ wɔn mɛkyɛ wɔn ase na technocrat bi nso nkogya amaneɛ na nkɔba sɛ wɔbɛhyɛlde obi na wakɔfa obi deɛ aba eti yɛn a yɛ pointing as a government no ɔwɔ sɛ making sure sɛ nea ɔwɔ sɛ yɛde ma no bi yɛde bɛma no na biribi a ɔsɛ yɛ sɛ bɛyɛ adwuma mu fan sɛ biribi si na yɛ fie a ɛyɛ npp ni a sɛdeɛ mimi yɛ npp ni a yɛn deɛ wɔ abɛn ma yɛ apɔnte no no ɔnfɛ ni no ɔnfɛ ni no. Saa nso na obi different fi from different place ɛyɛ biribi a ɔmfa ni no. Sɛ ba saa deɛ a ɔbɛ succeed. Sɛ ama saa na sɛ yɛn yɛn ankasa ɛsɛ start sɛ ɛbɛhoro no ɛbɛka nsɛm deɛ a then he will fail. Then he will fail. So ɔwɔ sɛ adeɛ yɛde ama no yɛ make sure sɛ sɛdeɛ yɛtumi tam all logistics ɛde ma amateami dua fa deɛ hia no biara nso ma no. Mm. Because yɛte sɛ yɛtwa sika nyɛ kuma da bank ɛda hɔ twɛn ne home tweetweetwee ɔsoro bɛka bɛtena abɔnten ɛbɛyɛ didi but we hope sɛ wei deɛ nyame yɛ adom a ɔde ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ na ɔhwɛ Ghana mmɔfra mmerewa nkɔkorɔwa ahiafoɔ ho na wɔayɛ adwuma no sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na yɛ sika ɛrenwiri kɔ no mm. yɛtumi abrɛ no ase deɛ mɛka afa ho no no yɛmfa aseda mfa ɛma wo na ebi nkɔma Kumawood Training Institute maka akyerɛ wo sɛ ɛnɛ yi yɛmfa adwuma baako ɛnante ebi ana woyɛ aban adwumayɛni ɛwɔ sɛ wonya nsa no dwuma bi de ka ho na ɛberɛ a wowɔ leave no anaa w'ahomegyeɛ mu no woatumi ayɛ ama no atumi aboa. Yɛkyerɛ wo ama woahu yɛ na wowie a woasan akɔyɛ de agye sika. Ɛno nti yɛde ato hɔ sɛ mmra ne mmra no no Kumawu Training Institute yɛbɛkyerɛkyerɛ wo na ɛma woahunu sɛdeɛ yɛsi yɛ ebi te sɛ mushroom mmire Eh, kwan bɛfa so a wobɛtumi adua mmire ama mmire no atumi aba ma wɔanya bi atɔn adi bie na atumi aboa efie no. Saa nso na ɛnwa nkane na nkaa na mmoa ɛnwa yi nsuo totɔtɔ sei no wonya bi bebree ɛna ɛnwa no koraa yɛnya bi koraa na yɛafa. Bra ne yɛnkyɛ kwan bɛfa so bɛyɛ ɛnwa na atumi aboa. Yɛyi no firi hɔ a weedicide eh, menkɔ nkɔtɔ koko kuani na ɛmmɔ ka bebree. Bɔ mmɔden a maame yɛnkyerɛ ɔyɛ nanso kɔyɛ bi fa koko spray wɔ afuo mu hɔ na ɛntumi mmoa wo. Eh, 3D epoxy ɛna afei nso no eh, bead making nyinaa no yɛkyerɛ ɔyɛ eh, 3D no ɛno no ɛne deɛ ne yaba a ɛboa paa manfoɔ mɛbunu no gye ho sika paa ɛnyɛ agorɔ bra ne yɛnkyerɛ wo ɛyi no firi hɔ a sɛ wode eh, beat ɛno no ɛyɛ eh, no koraa no ne twi no yɛse eh, ahweneɛ wode ɛyɛ mpaboa wode yɛ kɔnmuadeɛ wode yɛ watch wode yɛ bag nyinaa no ɛda kɔ na ɛkyerɛ wɔ ɛnyɛ den koraa Eh, wonya nsua obi ka sɛ nneɛma dodoɔ nyinaa na mokyɛ da koro pɛ abusua wonya nya nimdeɛ na wadwene sɛ ne yɛ den nyɛ den bi saa woba a eh, 250 Ghana cedis pɛ na yɛde kyerɛ wɔ na atumi abɔ pɛ pen drive ana de fees de ka ho na yɛde saa ɛna no asi hɔ de akyerɛ ɔda ko pɛ na yɛde ɛkyerɛ wɔ yɛ 8 of May na me adom abosom a yɛbɛsi mu ɛna ɛtɔ so nwɔtwe ɛna yɛde ɛkyerɛ wɔ Atenga Junction bɔmmɔden a na ɛfrɛ numbers yi wopɛ sɛ wode ho wura mu a Ghana baabi a wɔ biara no ɛyɛ Kumase Atenga junction no, wobae bɛma baabi ada na adeɛ kye nso yɛgya kwan ama woatumi akɔ. Berɛ a woasua adeɛ no atumi awie no, bɛma aduane nso adi a yɛnyɛ wo hwee. Yɛde certificate api wo so ama akyerɛ sɛ adeɛ a woyɛ no, ɛnyɛ sɛ woyɛ no nkwankyɛn na woabɛsua ɛna wanya ne ho nimdeɛ a wode ɛyɛ. Ɛyɛ 0244 294066 0244 294066. Bɔ mmɔden a na ɛfrɛ na afei no yɛntumi mmu kuntoɔ koraa ansa na 8 no atumi aso. Wopɛ obi asɛm wɔ asɔre mu a na ɔnyɛ adwuma a, ɛkwan a wobɛtumi aboa no paa no ɛne sɛ wobɛ register no na wabɛsua wei na ɔno nso atumi adabɔ no bra na atumi aboa. Wogu so ɛrehwɛ Sinope live on Kumawu Television. Me din ɛde Sir Mike Kwadwo Nkyɛn ma no mmra ne nya mmerɛ nkenkan ma yɛnkyɛ Aspi Pharmaceutical Company Nobelt ɛne eh, manager mo marketing manager Mo nyinaa no ɛkyɛkyɛ mo. Ɛnɛ nso ɛyɛ eh, one leading communication team member of the NDC, eh, Patrick Atua. Ɛnɛ ɛyɛ Patrick ne birthday. Baabi a wɔ biara Patrick, on behalf of the entire crew ne panelists nyinaa no, eh, yɛ ma wɔ afisia papa. Nyame nhyira wo na ɔnkɔ so ɛnyɛ wo kɛseɛ. First 100 days of Nana Dankwa Akufo-Addo, eh, busua eh, ɛsi ɛsi a ɛnora ne nnɛ ɛna ɛsi. Nana Addo baa yei ne second term no, 100 days ɛna watwa no. Eh, wo asɛse no a wobɛka sɛ wohu ne sɛn? Eh, ɔbɔ ne ho mmɔden first 100 days no anaasɛ wohu ne sɛ aka kakra? And then yɛyi no ɛfiri hɔ a, wobɛkae sɛ COVID ne baeɛ no, Nana Addo ɛbɛkaa sɛ obɛsi 88 eh, hospitals ɛde ama baabi a ebi nie, district bi a ebi nie biara no obɛsi ɛde ama. Ɛnɛ ne exactly ɛyi a Nana Addo gyina eh, simpie so na fellow Ghanaians ɔne yɛ kasa a yɛ ɛtumi ɛde fa ho first 100 days. Eh, Ernest, 100 days in office, second term. So far, wobɛka sɛ eh, na eh, the way ana moyɛ mo mowɔ in hurry eh, to develop this country ɛne mo san wini aba yi eh, first 100 days no wobɛka sɛ ɛkɔ yie anaa? Wo compare previously a wobɛka sɛ sɛn ɛkɔ? Yo Mickey, meda ase ɛwɔ Nana first 100 days. Ɛyɛ nokorɛ sɛ sɛ wohwɛ me mantum a yɛde startee yɛ first year no a, saa momentum no nyɛ no na yɛde move this time. Mmerɛ biara ɛne nea ɛsɛ ɛne nea ɛwɔ sɛ woyɛ. Sɛ wohwɛ mu paa no a, sɛnea team bi ɛka sɛ we are not in normal time. Time no a yɛwɔ mu no, in fact, eh, COVID-19 abɛha nneɛma bebree. I must confess. Because ɔhwɛ baabi a na Nana Dankwa Akufo-Addo president wɔde Ghana nam ne the rate a ne yɛkɔ a yadeɛ bonsam yi te bɛyɛn wiase nyinaa no a, it tells you sɛ ɛnyɛ easy saa. For now, ɛnyɛ easy saa. Ama nneɛma ahyeki. Ama nneɛma ahyeki ama yɛn. Of which a, I agree with you sɛ the momentum a ne kura yɛn no, ɛso ate. But sɛnea yɛka no, biribiara ahyɛ aseɛ no, ɛyɛ a na ɛden. Ɛyɛ nkakra nkakra. Yɛato aba awie. Sɛ wohwɛ ɛyɛ ministerial nominations aba, na ɛwɔ sɛ ɛba no, ɛpieɛ no, ɛwɔ sɛ afei consultation kɔ so for deputy ministers. Of which a, all these are processes na ɛnyɛ easy saa. Ɛnyɛ easy. But wobɛka sɛ ɛnyɛ afei na mobɔ aban mu. Yes. Mobɔ aban mu, berɛ na mote akyire koraa no, you were able to see competent people a mode ɔmo yɛ adwuma. Even it was over 100 ministers, 125, mo na ɔmo yɛ adwuma. Ɛnɛ yɛ a mowɔ aban mu a, nka obiara nim sɛ ɔmo adi kan ayɛ bi. Nti monim sɛ dɛm no si teɛ no. Afei na asɛ motwe fa mo bo. Nyɛ sɛ yɛtwe fa yɛ bo. Seesei yɛnhwɛ, yɛate ministerial positions up to what, 40, right? Ana if you are choosing from a lot, quality lot a, ɛnyɛ easy saa. Ɛna yɛnhwɛ sɛ yɛwɔ aban mu. Everybody is lobbying. Sɛ ɔte aseɛ. Ɛna appointing ministers no nso a, you need to consult deputies na, you need to consult the ministers. You did the same in your first term, right? Yes, but ɛno no, so wohwɛ mu a, mmerɛ wi ni yɛ, ɛne saa yi ne nyinaa no na the government na wafɔm no akyiri. Sɛ ɔte aseɛ, saa time na wafɔm no wɔ akyiri. But sese na wokɔ no, you have your own people. Your ministers na na ɛwɔ hɔ. So why do you have to rush? Sɛ ɔte aseɛ, you need not to rush. But as we are going, then you'll be making the necessary adjustment and appointment, of which he is doing. Ah, we must go so. Ah, omo ah no say omo gu so a MMC C ne DCs no nso no, omo gu so a as party no consultations ne ade ade ɛkɔ nanam so. Term of office will end this month. Yes. Yes, ah yɛ bɔ mpa yɛ sɛ sɛ enu sɛ ɔmo term no end no na at least ni edin aba mo ma start yɛ dɛ ɛtoto aba. In first Ɛno nti no, yes. Metumi aka sɛ in first 100 days no, it hasn't been easy. It hasn't been easy at all. Do so in first 100 days. And yet there's no doom so. Midwives and nurses trainees. Complaining say 8 months on salary, on allowance and buy. And then there are other issues. Amanfoɔ adwumayɛfoɔ complain koraa sɛ yɛsi afe no mu no mm. 4 months ni mm. yɛhu sɛ yɛto ɔmo akatua mu anaasɛ yɛntom. Mickey, what is happening? Mickey, Mickey, let us be realistic and truthful to ourselves. Mummy yɛnka nokorɛ asɔɔman. Mummy yɛnhwɛ hwɛ nea asi wɔ other places, ebi na asi wɔ Ghana ha o. Nea asi wɔ other places a sɛbi adwumayɛfo akatua kɔ ntumi ntua no, ebi na asi wɔ Ghana ha no. Sɛ ɔte aseɛ, ɛnti na yɛbɛsrɛ ɔmo mi enyi ho abɔtrɛ na yɛntoto nneɛma yie, because masa, COVID na aba no ama yɛ sikasɛm akɔ fam o, sikasɛm kɔ fam, nneɛma mu ayɛ den. Sɛ ɔte aseɛ, but president ne n'apamfo wɔn hyehyɛ. Secondly, let us not forget sɛ yɛto aba awie yie, yɛ approve budget. Wɔte aseɛ a, sese parliament gu so, wɔn yɛ appropriation bills ne ade ade a wɔn ɛyɛ, yɛfɛn ne sɛn, the necessary ɛfɛn ne sɛn, ɛsɛ allocation, right? Ɛma na kɔ the various ministries. Sese a me ne ɔkasa yi, the various boards and the various ministries koraa no ɛnyɛ set sɔrɔ mɛ tí ɔno ase. Nti ade no ɛyɛ abotire na osi enya sɛ yɛto aba ewie na sɛ ɛban hyehyɛ yɛ ɛkɔ so, these things are bound to happen but within bɛɛ some few months going na nneɛma start ɛ take shape. Nti abotire na ɔsɛ asɔɔman yɛnya, because sɛdeɛ wɔka yi, ɛyɛ nursing training allowances yi a wɔka ho asɛm, yes, ɛyɛ nokorɛ, president na ne ka akɔfa ba yɛ na meboa watua ama na bɛdu sɛ yɛtie ha yi. But 8 months, 8 months o. Yes, nam sɛ watua. 4 months before elections. Elections. And after elections. Elections, 4 months. Yes. 8 months. Of which I know say they will pay. Ɔfra no bɛ na ɔmo didi. They will pay. Ɛni nti no yɛnhwɛ sɛ nneɛma bɛ take shape no bɛ take, na afei deɛ ɔsɛ aban no yɛ no, ɔbɛyɛ ama yɛn nyinaa ho atɔ yɛn. Mpaebɔ ɛna wɔsɛ yɛ bɔ. Ernest Okweje ɛyɛ aide to the member of parliament Manhyia North, second vice chairman NPP, ɛna ɔte ne nka. Yɛnyɛ aboafoɔ nkratoɔ mmara yɛba a fata yɛ bɛm ne atoa so. Ɔse animdeɛ a me manfoɔ nni bi nti na mo ne yera. Ebinom bɛfrɛ wɔn ho sɛ meyɛ wɔn asɔfoɔ, nso na wɔn nyɛ m'asɔre mma. Akɔm. Asanteman mu a akɔnfoɔ no yɛ dodoɔ sɛn, nso bɔne a ɛkɔ so no amorɔ bɛn ɛyɛ akristofoɔ ne nkramofoɔ. Nti yɛ nyamesom no ɛnyɛ nkwasea nyame na ɛyɛ so. Obi wɔ hɔ a mene wo kasa yi, stroke akye no, wayayayaya, stroke no ɛnkɔ. Malam sɛ bra. Nti diifoɔ no nim, nti ɔde Yesu yɛ Yesu na ɔde moti aba fie. Diifoɔ mu a ɔbɛkɔ pulpit so adwo ɔwe nsa, diifoɔ mu awi tramadol mmaasa. Piaw sɛ ɔho adwiriw ɛnyɛ danta ne danta danta de biribi bɔ ano. Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center, ɛbena da biara 7 to 9 pm ɛne ne nhyia ɛwɔ Kumawood TV na yɛnya mmerɛ nwura sunsum mu ɛna asukɔ na ɔhaw ɛda wɔ soɔ no, Malam hwɛ na ɔnyi mfiri hɔ ɛmfa ɛma wo. Ɛtwerɛ yareɛ biara ɛdam wo sika ɛna ayera na wohwehwɛ ɔgyapadeɛ bi na obi ɛnam kwan bi so agye afiri wo nsam, wotu gold ɛna wopɛ sɛ wonya mmoa, anaasɛ ebi akwantuo ɛna nneɛma ayɛ den ama wɔ wo ba no ɔda so dwonsɔ, anaasɛ akwantuo ɛna mu ayɛ den ama wɔ a, bra Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center na kakye Kwawu Atibie. Kwawu Atibie, tie ne yie, Kwawu Atibie, Eastern Region, ɛhɔ ɛna Malam wɔ. Asikafo amantam wode wodu Kwawu a, wɔsɛ wokɔ Kwawu Atibie, woduru hɔ pɛpɛpɛ a, woyera koraa no a, busa Unity FM anaa wobɛfrɛ 0246 647 247, 0246 647 247. Sɛ ne nso sɛ Malam ɔnyɛ sikaduro, ɔnyɛ double money, pocket no dry. Azanfoɔ na ɔmoyɛ saa de no ne kronkronkronkronkronkron. Original ɛne Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center ɛne yɛn nhyia ɛbena da bia 7 to 9 pm ɛwɔ Kumawood TV ne afa no live ɛwɔ Unity FM ɛwɔ Kɔwɔ TV. Ɛyɛ tie bi na ntumi ɛmoa wo. Piaw. Right, yɛnsan ɛma ɔkɔ aba ogo so ɛhwɛ Sinope live on Kumawood Television. Aseda nkɔma so wɔnya mmerɛ na wɔhwɛ yɛn na anwummerɛ fa gye nkyerɛ bra na ɛnya mmerɛ nkenkan ɛmfa ɛma wo ɔba first 100 days. Meda ase. Ma mente yɛ yi mfiri hɔ kakra. Sɛ wokɔ court na sɛ wo strategy ɛwɔ kema wo a, it doesn't mean sɛ ade no woanyɛ anaa wonyɛ criminal. Akorɔmfoɔ bebree kɔ court ama wɔn nya sɛdeɛ wɔka lawyer papa. Te sɛ deɛ Kennedy Agyapong wo kɛn. Because NPP foɔ ama yɛate aseɛ sɛ Kissi Agyaabe ɔyɛ lawyer papa. Nti woyɛ amrɔba koraa na woba a wɔnya de wo kɔ nko adeɛ a wobɛtumi adi bem. Nti the fact that Kissi Agyaabe tumi twitwa gye criminal doesn't mean sɛ criminality bi ankɔ so anaa nipa no ɔnyɛ criminal. Ɛno nti sɛ Supreme Court akɔ na sɛ ka na sikyi kwan so o sɛ nso pɛpɛɛpɛ yɛ kwan so o moatumi afa kwan bi so na moadi nkonim a doesn't mean sɛ electoral commission adwuma no a wɔyɛɛyɛ no na mfomsoɔ nim. We don't need pin sheet anaasɛ yi na akɔba bɛka kyerɛ sɛ it is it was a full of mistakes. Number two, ɛho mpo deɛ mede ɛto hɔ. Nana Akufo-Addo 100 days in office. Ɔn sɛ yɛka kyerɛɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ Nana Akufo-Addo ankasa 2020 election na ɔnim sɛ ɔbɛlusu. Na ɔnim sɛ ɔbɛwene. Nti wɔn prepare. Nti ɛyɛ Supreme Court ne Electoral Commission ara na ɛkyinkyim NDC foɔ ne Ghanafoɔ nsa na ɔde tumi ne maa no. Nti wɔba na ɔnyɛ full prepared. Because ɛnɛ constituency chairman yɛ sɛ yi na ɛka vice chairman o ɛka kyerɛ sɛ 2016 ni deɛ ne ɔma form government no ɛwɔ abɔntene dada na 2020 deɛ ɔmo form government abira wonim wɔn a ne wɔn ayɛ adwuma wɔn a wɔtumi perform yɛ wɔn a wɔntumi amperform nti election no kɔ so kora na anim nipa a sɛ yɛ win ne bie mu a ɔbɛkɔ ha na ɔbɛkɔ ha nti NPP ɛne Akufo Addo Ghana akonnwa no bɛto wɔn sɛ ɛyɛ asase die bi ɔpɛni ɛnyɛ ɔnwanwa mpanimfoɔ se deɛ deɛ odi akyire no mom sua deɛ odi kan no nanteɛ mɛboa ɛno nti sɛ wodi dwuma bi a wobɔ nkɔntene kɔhwɛ w'akyi na wohwɛ deɛ woyɛɛ nadaa no no deɛ kɔɔ yie anaa deɛ ankɔ yie no na wahu deɛ ankɔ yie no wayi. Nana Akufo Addo se ne 100 days asatena o Woka sɛ Bawumia de ɛto ɛtaakye ne ho sɛ first time in Ghana history 100 days ɔma yi ɔmo ministers ne CEOs awie. Ɛno ɔde gye credit. Na wote akonnwa so na 100 days na so wo deputy ministers kura wontumi nyi nwie. Na kyerɛ sɛ woakɔ w'akyi. Abrabɔ nso yɛbɔ kɔ yɛn anim o. Woakɔ w'akyi. 2017 as at now a na Nana Akufo-Addo ɛbɛgye akonnwa no a na ɔkɔ no na cement na yɛtɔ no 27 cedis. Ɛnɛ ne first 100 days yɛ me no kɛsɛ cement yɛtɔ no 52 cedis. Ɔde ɔman no kɔ n'akyi, ɔsɛe ɔman no. 2017 ne ne first 100 days na petrol ne yɛtɔ no 14 cedis. Ɛnɛ yɛtɔ no 24 cedis. That's Akufo-Addo for you. Nti wohunu biribia clear indication sɛ baabi a Nana Akufo-Addo ɛde Ghana ɛrekɔ no, wɔde Ghana ɛrekɔ n'akyi. Ɔman no ahwe ase, ɔman no da amena mu. Meyɛ sure sɛ ɔdeɛ woyɛ nsɛntwerɛni saa asɛm wei wobɛkae paa. Woka sɛ Bawumia bɛka kyerɛ yɛ sɛ wɔahyehyɛ economy no to extent sɛ sɛ ahokyerɛ bi ba wɔ man no so a wɔbɛtumi asustain economy no for one three good years. Mpatɔ wokae. Bawumia na kaa yo. Wɔyɛ vice president a yɛ so ɔyɛ economic wizard. Ɛyɛ den na COVID ba just one month pɛ wotu mirika kɔ IMF ɛkɔpɛ bosea na wode bɛtɛ sɛ COVID na ama wo nneɛma nyinaa ayɛ basa na kyerɛ sɛ wo koraa wote hɔ no asɛ government no na wonni any alternative, wonni nhyehyɛeɛ biara da hɔ sɛ mehyehyɛ me nneɛma na sɛ in case sɛ adebɔne bi ba a mayɛ ne sei. Na mpakyɛ wobɛkae paa sɛ Bawumia wɔno a COVID yi baeɛ ara so wɔde COVID no de compare dum so a na John Mahama pɛtɛn, wokae paa? Mpakyɛ wode woyɛ sɛntuo no wokae sɛ wɔkaa sɛ COVID no ahokyerɛ a ɛreba no yɛmfa nkɔmpɛ dum so, meaning sɛ wonya COVID ahokyerɛ, NDC nso nya dum so ahokyerɛ. Ɛso NDC a mɛka nkyerɛ nso ɛdɔno a na ɔyɛ super incompetent no na petro ne town yɛtɔ no 14 cedis, ɛnɛ yɛtɔ no 24 cedis. Iron rods na yɛtɔ 1 ton na yɛtɔ no 27 million, ɛnɛ the same 1 ton no me nua deɛ ɔyɛ da onim dan ho adwuma paa yɛtɔ no 54 million. And wote wɔ wo mfɛre as a chairman NPP wobɛtena national television kɛseɛ wei sei so aka sɛ yɛreba no deɛ ne yɛayɛ yɛ government no ato hɔ na yɛte akonnwa mu no deɛ yɛnyɛ government no nto hɔ. Ɛkyerɛ sɛ waban no wafeeli, ɔni plans, wampenane ɔhene na woka alawa ala allowance foɔ wobɛtena akonnwa so a na wonnim ɔman no coffers koraa no sɛ wotumi ka sɛ wobɛtua allowance de ama wɔn anaa meboa. Enti te sɛ wabɛtena akonnwa so na wonnim 8 good months a ɛnɛ me ne wo kasa sɛ na meka no kooko akuafoɔ a watɔ wɔn kooko wakɔgye syndicated loan de atɔ kooko ama sika no ɛwɔ wo nsam up to now wontua akuafoɔ no sika ma wɔn sika na fa yɛn Akufo Addo sika bebrebe a wagye. Don't forget nso sɛ ɔno ne aban a wagye sika abɔ bosea anya mfasoɔ kyɛn aban biara wɔ Ghana abakwasɛm mu. Nti sɛ sika no afa hene? Ayɛ family and friends. Nti deɛ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛne a ne yɛpɛ o. Ana yɛayɛ nhwɛ haa na yɛde yɛn nsa akɔtɔ gya no mu. Nti yɛtena mu ara four years ɛde akɔpem sɛ Akufo Addo ɔbɛkɔ. Wonim sɛ me ne wo ka sɛ nat foɔ te over 2 years ni wɔn allowance yɛn to so mpo deɛ ɔyɛ teacher ni. Allowance bɛyɛ. Nat foɔ wɔn se wɔn wɔ allowance bi a yɛ a yɛde ma wɔn nat. Menim allowance. Ah ɛnneɛ me me pa oh go go nat. Ɛno na yɛ wɔn yɛ ɛnɛ ɛnɛ bi yɛ. of which type of allowance are they talking about? Ɛti mi ka sɛ menyɛ nat ni ba me se nat foɔ se. Okay. Nti wobɛ so ohun type of allowance ni saa sika na aka mu no a wobɛtumi afrɛ nat PRO no na wabusa no. Okay. It because man ka sɛ nkurɔfoɔ bi si o. Me se nat foɔ se. Ɛnɛ deɛ yɛ news. Ɔse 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 good evening Sir Mike. Sir Mike. Message wei ɛmi sɛ please tell the NPP man to be bold and frank that we have not seen anything good in the first 100 days. Okay. Ɔno nso deɛ ɔde aba ɛno no. Ɔse Naomi Ochri watching you from Kintampo South. We did no wrong and they began killing us. What is the NPP man saying? Hey, Ghana paa enie. Enka wo yɔnko a wo se ɛnyɛ den. Okay, ɔno nso ɛdeɛ ɔde aba ɛno no. Ɔse the NDC can do the talking still in opposition. Ɔfata will die in opposition paa after 35 years. Asɛm o. We say hi. Kindly tell the NPP man that I am an NPP person, but I'm not impressed today. The death of one person is equally as huge as the death of 50 people. Okay. No, so the other aba, I don't know. Sir Mike. Okay, Mami has a course no message na kan ba ma be ready at the amba 020266 8461 668462. Hello, good evening. Hello, good evening. Odunya bi afrɛ me free. Nyame adom me ho yɛ paa. Nana apomɔkɔ deɛ. Nana yɛgu so yɛgu so yɛdi nkɔmmɔ yɛntie o on Kissi Agyebeng and other issues. Meda ase nana. Nana. Okay. Nana yɛn nso yɛda ase ɛɛ nso bɛtumi afrɛ 0202668461. Hello, good evening. Hello, good evening. Odi abi afrɛ mi frɛ nwumire yi. Yo, akama, mfiri mo program na na mpɛ sɛ bɛba so. Yɛda ase wowɔ so. Ɔbɛni yɛnti ofiri nkyɛ wowɔ so kasa. Yo, yeah, hello. Yɛtie o paa. Yo, mepatɔ mefrɛ firi nti. Me din de Mr. Boy. Tie no. Okay. Ah, mepa sɛ program na moyɛ m'ani gye ho mepɛ sɛ meba. Ɛɛ nea ɛteɛ no sɛ nokorɛ no Nyame anim nie sɛdeɛ ɛɛ me nua na ɔrekasa ma NDC no ɛreka no. Tikyafoɔ, you could you believe sɛ for the past 2, 3 years nie, tikyafoɔ a anya a grade wɔn ho from university a wɔwɔ secondary schools a wɔkyerɛ a yɛbɛsi nnɛ wɔn upgrade koraa ntake effect. Aban wei na ada a ɔde adaadaa Ghanafoɔ no ɛyɛ unprecedented nti nti me nua ɔwɔ NPP a ɔte hɔ ɔkasa ma NPP no mɛsrɛ no sɛ ɔnka nokorɛ no na nokorɛ no woka a obiara nni hɔ ɔbɛyɛ wo biribiara. NPP aban a ɔbaa past 4 years ɛne another one a wɔde toa so no wɔn adi Ghanafoɔ nyamɔ too much. Yɛnka nokorɛ no na nokorɛ no ɛnyɛ yɛ hwee. Okay. Meda ase paa. Yɛn nso yɛn ase na yɛnkyia nkyifoɔ 0202 668461 668462. Uh, wogyina so. Hello, good evening. Good evening. Mepatɔ pɔn tukyɛn. Nyame gu so hyira yɛ. Ɔdun yɛ bɛ afrɛfrɛ. Mekasa firi Kumasi. Mekasa firi Kumasi. Ɛfrɛ me Charles. Charles yɛn ti o. Ɛɛ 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 wobɔ ho mmɔden ɛwɔ program a ɔyɛ. Yɛda ase. Na kakra a meka ɛno nso NPP ne NDC deɛ wɔn de bibi papa bi ade ma ɔman Ghana. Ɛɛ sɛ wohwɛ NPP abere a Nana Addo bɛfa akonnwa no a, me de mfiri sɛ NDC adwuma pa a wɔn yɛɛ no mmom otumi de paa ɛne ne sɛ bɛyɛ one project three no nti no adwuma pa no na wɔn didi ho. Wɔn sɛ adwuma pa no firi hɔ no wɔn adwuma nyinaa asɛe. Covid ne baeɛ bisa sɛ ɛɛ aha yɛankɔ lockdown ɛyɛ movement restriction na wɔn de yɛɛ nti wotumi bɛka sɛ covid aba na ɛɛ Ghana yɛkɔ lɔ yɛnkɔ lockdown aba adwuma na wɔn yɛ adwuma ankorankora nnwuma koraa na wɔka wɔn gu fie nso na aba adwuma yɛ adwuma nanso ne nyinaa mu no wɔn de biribi akɔhyɛ covid ɛɛ Ghanafoɔ wɔn ani na hɔ NPP ɛni bibi pa wɔn de wɔn nyansaa ɛna ebi kyerɛ ɔman no. Ɛne nnipa wɔ mu. MP NDC foɔ no koraa yɛ adeɛ bebree sɛ wɔn na but NDC foɔ no nso kasa nko ara. Awurade nka mo ho na wɔn yɛnyi wɔn mmienu mfiri ɔman no mu na Ɔnka ɔnka ho nso ɔhene ɔhene ba yɛda ayɛ sɛ otumi bɛɛ mu. Hello, good evening. Ɔbɛni, good evening. Hello. Hello. Hello, hello, Nyame adom ogusu hyira yɛ. Odin yɛ bi afrɛfrɛ. Mekasa firi okay so. Okay. Ɛne yɛn ti o. Dɔkɔ adwuma no deɛ wode ka na wotuatua wo ka nyinaa na wotutu no wɔ ma yɛbɛtumi aka sɛ ɔman no ama no anim. Bye. Hello. Yɛtie o paa. Na ba wode ka na wantumi ansa antua wo ka na wasa atoto no wɔ no a na ɛkyerɛ sɛ wokum Ghana mma. Nti ɛsɛ sɛ wopɔn so na wotua wo ka na ka no a watua no ba wa inflate ade no kakra ɛntumi nyɛ the same thing te sɛ project ɛtete price no difference wɔ mu kakra ba ka no a wodi no nyinaa na watumi atuatua wo ka no nyinaa na ɛwɔ sɛ watuatua wo ka ba nneɛma no akɔ soro kakra na yɛato no sɛ nɔkɔrɛ ɛnyɛ no dɛn na ka papa no akɔ Yɛn nso yɛda ase sɛ wotumi ewura mu. Hello, good evening. Ebakyɛ wotie wo ho. Ɛɛ ma wo TV no nkɔ fam. Good evening. Wodin abia wofrɛfrɛ. Wowɔ so. Wodin abia wofrɛfrɛ. Eh, woba na mama TV no akɔ fam na yɛtumi ate nka. Volume of the TV no ma ne nkɔ fam na yɛnte wo nka. Hello, good evening. Hello, good evening, Sir Mike. Congress ni. Yeah, Sir Mike, Congress ni. All right. Okay. Sir Mike, ma me mmɔ w'aba so na menka sɛ Nyame nhyira wo na memfa akwanya wei so na menkyia Captain Kwame John Jabari, mekyia baabi a ɔduru anwummerɛ yi, na mekyia Honourable Joseph Yameen, kyia no anwummerɛ yi. Na ɔm sɛ Sir Mike woaka nsɛm bebree, na me ɛyɛ a na Ɔmanpanyin Akufo Addo ɔyɛ a papa no yɛ a yɛntu no fo, sɛbe sɛbe papa yi ɔkɔ cabinet meeting koraa na ɔmo tu no fo a, Ɔde ne nsa bɔ table so saa na wasɛe, na wasɔre na ɔkɔ. Sir Mike, sɛ na wo ne bɛyɛ adwene sɛ te sɛ free SHS no, ɛho school fees ne ho nhyehyɛe san aba abɔnten. Nsɛnkyerɛwfoɔ, te sɛ w'adwuma nie o, Nana Addo Dankwa, dwuma a ɔde dii Mahama way back 2014 to 2016 no, nsɛnkyerɛwfoɔ, mommue monyɛ saa adwuma no bi mfa mma papa no. Mahama hospital sɛ obi deɛ na nka nhu me nti sɛ mo fɔɔ so Nana Addo Dankwa nka Paramilitary hospital watoa so Sɛgɛmɛ housing project nka watoa so sika ɔbaeɛ a ne nsa kaeɛ last 4 years na ɔnim sɛ ɔbɛ bɛtu sika ne nka ato wei waba abɛyɛ agya wahu awia wahu deɛ Nyankopɔn de ayɛ no mete Nana Addo Dankwa meka abaeɛ bɛbɔ nkakyire saa micronize bɛbɔ baa ɛnna wobaeɛ sika doso kɔ a wonya watu sika nyinaa ma nasa wohyɛ Ghana kurom nyinaa bɔ sɛ wobɛsi HA District Hospital Nana Addo Dankwa Asante Mantam ha Aka District Hospital bi sɛ yɛfa G-Block baako koraa wotumi nsi bi. Ohia ne ahokyerɛ ne kwan kɔm na ɔmanpanin wode aba abɛto yɛn so. Ɛnɛ sɛ woyɛ dɔko na wontumi nyɛ adwuma. Yɛn ase. Ɛnɛ obi awie university na ɔtɔ ba. Ɛɛ mo yɛn ase. Plantain chips wɔ traffic mu. Ɛnɛ Nana Addo Dankwa bɔhyɛ a wode hyɛɛ Ghana fo no nie. Ɛnɛ sika a wɔgya pɛ nyinaa mete Akufo Addo koraa yɛ a na me ho ɔsere sɛ ɔbɛ bɛgyina Asante mantam a na wasan aba. Ɛɛ momfa foforɔ ame na yɛnna Congress ase. Congress yɛda ase ɛɛ but. Bɛyɛ a mo nkyɛ mo pressure o. Because ɔhwɛ yɛ ana agya yɛda ase. Aseda nkɔma Malam Hammed Spiritual ɛne Herbal Center ɛwɔ Kwawu Atibi Esikafo Amante. Ɔse bra wo ha obiara no fa bɛda no ntumi mmoa wo. Woduru nkɔkɔa so kɔ Kwawu Atibi. Wobɛfrɛ ɛwɔ 0246 647 247. Frɛ na ɔntumi mmoa wo. Saa nso na Kumawood Training Institute yɛse bra na on the 8th of May 250 Ghana cedis pɛ yɛmfa nkyerɛ wadeɛ na ehunu. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Hello. Good evening. Odi na bia frɛ frɛ. Bosome frɛ ho eh yɛntie o. Nana Addo deɛ wamɛboa yɛ ketekete koraa. Wama ɔman no yɛda afo yɛkyi koraa wahyɛ ɔman no. Sɛ nneɛma bɛtwa yɛatom ɛɛ cement yɛatom wammoa ɔman no ketekete koraa. Ɔnhwɛ no nsesa nneɛma yi. Okay. Yɛn ase yɛn afɛfo no nsi Kumawu Training Institute sɛ Nyame adom on the 8th of May bra na yɛma wɔn teteɛ weedicide, snail, eh, tomato paste, ice cream, 3D epoxy, bead making, ɛna afei mushroom ne nyinaa yɛbɛkyerɛ wo ama wahunu yɛ within a day. Ɛyɛ Atenga Junction Kumasi, Atenga Junction ahodwo eh, nti woba ha deɛ ho bɛdwo paa ma atumi ahwɛ wo hotel na abɛda eh, aduane a abɛdi nyinaa no yɛhwɛ na yɛafa ho ka atumi abɔ wowie ma certificate a wɔde bɛka ho bɛfrɛ 0244 29 4066 0244 294066 na yɛatumi agye wo so. Saa nso ɛna Tawhid Naturopathic Clinic ɛse odiom ɛna ɔwɔ bra na ɔntumi mmoa yareɛ bi a ɛha wo biara no memmɔ din ɛnya bi woba Tawhidfoɔ bɛhwɛ wo na ɔmo atumi aboa. Ɛyɛ ɛɛ Mamediafo hospital baako a ɛbɔ dwuma paa ɛwɔ ɔman Ghana bia wo biara no bra ɛɛ na ɔmo ntumi nhwɛ. Wobɛfrɛ 0278 626262 0278 626262 na ɔmo atumi aboa. Saa nso ɛna God's Way Casket Shop ɛyie na wanya nko adeɛ ɛkuma ase na abɛfrɛ na efunadaka ne ɛkeka ho nyinaa ɔmo atumi aboa wɔ 0243 737 457. Ɔmo na ɛboa ɛmi ɛde dwumadi ne brɛ. Ɔmo nso bɛtumi na dwatɔn deɛ n'aba na yɛabɔ ho dawuro de ama wɔn. I trust you sɛ ɛɛ trust me sɛ wode ɛba a ɛɛ mfaso paa amanfoɔ enya nti wɔn gu so egu soɔ no wɔn nso bɛnya mfasoɔ no bi ama no atumi atra. Yɛwɔ Kumase Atenga Junction ahodwo ɛna wobɛhu Kumawu TV. Dwumadie wei ɛyɛ Sinopi Mondays to Fridays 4 to 6 ɛna yɛhwɛ ɛtumi ɛde bere nyammerɛ di Ghana ho nkɔmmɔ ɛdwendwene ɔman Ghana ho. Chairman yɛkɔ ne korakora 30 seconds. Yoo, deɛ ne korakora mɛka ne sɛ Sɛ na sɛ wo tie dealers and manufacturers of iron rocks ɛne cement a, wɔn ka sɛ wɔn sɛ nneɛma na wɔn kɔfa no. Covid 19 ti ɛma ho ayɛ na ɛwɔ amansan adwa so wɔn nyɛ bi kura na wɔn afa. Sɛ ɔte ante yɛ tia ne yɛ ka kyerɛ sɛ covid 19 it impact against the country na. That is the source of it. Nti yɛn mɔ mpae sɛ yadeɛ no, yɛn mɔ mpae sɛ yadeɛ no ɛbɛkɔ fam. Ernest kɔkɔ gye mi na ase keke kɔ kɔ yɛ de aburo no so. Aburo wa dɔkoro bɔ nyɛ de. Ɛda ase. Ɔbata. Ɔfani. Yes yɛ kɔ. Wɔn sɛ wunya aban a wabɔn te sɛ Akufo Addo ɛna biribiara obenya biribi de ahyɛ ɛna covid na nya nti Akufo Addo wɔn resign. Na wɔn fa ma deɛ obetumi ayɛ ɔman no yie. Na sɛ mo deɛ nka yɛwu. Because covid na nya ye. Mo deɛ nka yɛwu. Eti wɔn resign na wɔn fa ma deɛ obetumi ayɛ ɔman no yie. Na mo deɛ akɔ ma yɛ na covid. Yɛn nyinaa yɛn nye mo deɛ nka yɛwu. Ɛnfa because yɛtu Ghana foɔ fo. Adeɛ Akufo Addo 100 days yi ɔde boa yɛn a ɔde abrɛ Ghana foɔ ɛyɛ dum sɔ. Maama nnwuma pa a wɔyɛeɛ no, Ɛfoforɔ didi wo 4 years. Eti duru sɛ wɔn ara use n'adwene ne Living nyansa member of ɛmfa the nyɛ adwuma no, NDC ɛna ayɛ ne sei. here in Ashanti region, ɔsan yɛ farmer ɛna wote ne nka saa nso na special aid ɛde ɛma ɛɛm Akwasi Kwadu yɛ Ernest Kwaku Adjei nso wote ne nka aseda ɛnkɔma production crew ɛɛ Bernard Adeh saa nso ɛna ɛɛm Otwi Nɔɔzɔ Samuel Kwabena Daako director ebi ɛnkɔ ma camera ɛɛm Kobe Frank ne din no yɛ Kobe Frank na ɛyɛ a na agya ɔde bi ato so sɛ nipa yɛ a na waka w'akyi Augustina ɛna afei Loretta ɛnso wɔ MCA no VT a wɔn na ɛboaeɛ ɛma yɛde dwumadie no ɛbrɛ wɔ na aseda bio nso nkɔma me PSA Kelvin Ɔbrempɔn Adomako Mensah ne last time ɛne nɛ ɛɛ yɛde asi nyame yɛ adom a ɛɛ ɔkyena ɔbɛte yɛn ka yɛakra mo. Well, ɔretua abusua a sɛ yɛfiri mu ɛmu ayɛ dendenden nti mesrɛ wo a wie na fa kɔkɔ wohwɛ mu na sɛ deɛ wawo no tua wofa sɛ no mu ayɛ den ama me nti wo deɛ wie na ne wo yere na momfa nkɔnkɔyɛ di dwuma no ma me wae. Abusua yɛnkɔ yɛnkɔ no Kumase. Ah, monkɔ no Kumase. Monkɔ no Kumase. Martin Luther. Oh, what na? It's been a long time, oh. Yeah, yeah. Me se, me nua, ɔbrɛ kwantuo yi ara o. Sɛ me nana ama yɛn anka atwa n'ani ahwɛ dan o. Na busuapani asoma me sɛ memmra mɛpa adaka wɔ Kumasi amfa mmra. Na me se, yɛakyini akyini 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 yɛnya adaka yi bi. Nansa ni o. Nansa ni. Nansa mu na woda so a ɛ woahyia me deɛ wonni problem koraa wobɛgye di sɛ mefiri Dubai bɛduru Ghana ana me nana kɔbere ntwi wɔto nananom ansiɛ do ne ɛgya yi ne bɔ.